konkonya fie koyi apaye na nanom nso apaye koyi ya no so eno nso edi sunsan so papa be bra man edi nkabo mu bebe de odo beba na ya bisa kra se apaye kra no na nanom yi a den na wose na nanom di konkonya fie edi akra na chese na nanom yi apaye na botaye benti kra na nanom yi apaye ene ya to ensafre na nanom tankonya Samri or the ship precope on so ya to ensafre na at the right time mema wahuna konya baby odina konya aside that crampono ni din ankasa ode tina konya so na sabre menu ka sei eja manso ogoro abrantie miso tutuntuma na uhye na ikase biase a wanhweye wode na nabi mra na ebe ma no enso mesrautie bench kronti biso bench krenya mo bi ma no ma menche wade kunya men kwatira kunya biaso na ni momentum afranko ano e ma wodi hene okay o ti ase ego obi frantoma de akobedwo but hu ntoma ko be franko no hene obi timi frantoma no de cha atu ni kum no ase ndika tintin na ntoma ndika ne wase ntoma onima mamre ni amane me amamre ni amane ipie ekobe bi na si dia manson onti akonya so na amu ahiti sa na wuti akonya so batun mutum afra na ne ba papa na wotwe dai ayi dwokoto ne fra wo ana wa mo ba kwase mo to mo si ana de kwa so fra so enkoso hene se de be ye aja me so bi tuoi me ebokwe ma me se de bi akonya de me yesi etra achiri aja manson me ba na me na mo platform de mekani u fra ne se kusi sen etwa fra ye se me mentuma me fra to din kusi sen etwa fra ye mo kusi asafo assembly ma ogina olusu ye de asa na abeke ka atre watan ma wodi papa ne etwa fra ye afa ne twifom no afa so si front man afa ko ba afa wa yire fa ana wa yire ha eja simejo so kam no ko nkran simejo so mesu jaaje na mo mi ka se me no ka sei amansan buafo akwasi buafo ono nso so e wo fidua mu e na sofo ba ko pe ene medini begina ho na madagono so no ayen postmortem ne embalming na my operation na bisa se asofo no 31st night adentina da bia ye behia so dem nyame ba afiwe ya afi de saa na afi na kwawiye enye afi 2021 eno so obekirem sen na me no ka sei prophet Elijah Opoku on the house of fire and anointing ministry asafuano na eno ho na mkwa asori na dance ne so sanso ana me no ka sei ona kwa asori osi okona sorry osi me honam koso nti wono sofo Elijah wonim si ya afiaso ye afiaso se awtu afiaso ye asem na waba afiaso ye o na waba me afire twama wie entwem obi besu su a ka ehye wo ma ebesu su a ho ka ehye wo ma tisi o person fe masa ekam obi enye dibro nya ni wie na fini wie a esi afifu furo mu oni koma na ekam wini koma ayodi for Elijah no medi nemom me no ka sei samrei nana akwatia obofo dom nana akwatia obofo dom ye otoso mienu nana ye asuo ho kwacheman hene sanso eno ono a esan hwekura ye frɛ no kokofu omanso nana ne san ye hene kokofu omanso enti ene ye ne nana bedi nkomo kakra afiwe no ye mpese wiase mu nsem kyese humhum wiase humhum bedi nya dabi nananom moyi apaye ene ye bedagno so ne bisa nananom se botae be na ya mudi yi apaye mo man kronkron Ghana ema bisisi ye nkrotu awodo so nana bi kura gi akonyo akwata America bronya no wa megunsa afia no ose America okwatra America okwatra more than 22 years otumfo betuno de meka bai ba ko so ebedi akonya okwatra broche 15 years ni onsi handa ba kwa akwatra no 6 years ni enti I wanna be wono enom ho me bia nyama bi so akira wo onim nananom nkonwa binum kom di nkonwa no nkonwa bia ne kra ye no bi ma wo yewunsa akyese ebu onum a yedini di ade no onta konyimo nipa betra so a so benya abre no atena fie no asua amamre na mane no kra no onim ho he
ogoro na ne mamisa sei sabi se na nati akonwa so a na ne nka atan konwa na omotwa ne ho ahia no na na wo ho de sabi nka meka sa mo so ni mfaso o kana na tu kwan a na wasi ehu se ye wo ba mu hene ye wo kontire ye wo akwam anso na tu kwan a bo no obi akotena ne fi me se na no ne tutuye wo hunu se ne besi anya tutuye so sabi mesremeka na wote sa no sabi sabi mesremeka na wote sa no se obi a wo fi owo sika ana wo bie adwuma na wampe obi a sabi woni wa betumi na cheja ne yie no wonim sesi tutu fi obi o ye adwuma kase pa betilipa ne firi mu pe na adwuma na gu ebi ya so kase lipa ne firi mu pe na so na gu bete eye utimi show structure ni ya lipa ne kura no kura na etimi ye adwuma ne ko maniye o ti asi on se akamemu ase no se me fan se asantememu otumfo etie ne na echi a wana hwe ne chi mebusa no hwe ne chi o se otumfo etie ne wana hwe ne chi na o glu kete me na me nsama so ti asi otumfo tu ni na akom na hwe ne chi etite onya akom hina obetimi akan nipa nya atma hwe echi na bi otumfo baba na echi ase etina ya na nipa ogoro ne enka ma ne nsan konwasofo nya because wo kan say no obi a be kasa ne na nani we yakwam on say president otukwan advice na hwechi se vice nso tukwan akoka president ho a e wo so obi so hwe ti me kan ko wie se nananum nyina ni hokura ne ka tia me a nananum so die nkeda o mo so no kaye eye se nananu ti ne ye wo nananu so ka se president tukwan advice ana hwechi eti se bi on be just kwa be cabinet meeting kwa na vice e be che oti ase eti se atrankonya ni nyina na o transia obefre nananum nyina me da be transe mumma ye nyina enko obi a bibia aba besi nanani ya no akomu ni netre edwom no nyina be transe eti so mu di asem a akomu ni netre ho ema nana ogoro me da se enne utimi se enko modwetwe no ebe de etiefu adofo amutie ebre ba yakwan mu a ye be ma nso akwanya na ye bisa se mpa ya ye bo no ye nyamfa so wo so ana dede hunu na ye bi mu nso ye di new side for no ebi wo enne de kre empire na solid form bi empire bi bo no se nyame amwa na so bi kosi dan na solid for bebenwa untimi na anajo uma bi free Belgium eban okay krono okoto asase okusi ni dan na solid bi eni ho no bi ko gi fie bi se o mbetra no afomo bubu fi ya solid maame ne ba wo dwane kwada baabi the whole night maame ne timi na so na dia na me ya ne se so ka bom paya ka betimi dumu machine no betimi mana kofo asori bi wa be kono ni pet we 10 no mo bie ade no omu ye 5 okay 5 o no ase de bie ayino ko kere ba hera bobola ba se to kese eye me kase to so abie mu Holland Vicky o se oni message man ne ire ma bie mu Holland amusimuti ogoro mama yellow card to so abenya red card ne mo mama mra nana akwatia obofo dom ya otoso mienu asuo ho kwache man hene ya usan ye kokofu omanso hene odefo mo akwaba ya me de mirura na apom ti sen yehu adawromenti ni nananom daromenti me hoye enne ye senti eto ye nsafro ye tiawa didi kan enimisa afia no hia se ya nananom yi apaye se bi ohene bia wadwene ne manfo ho de oyi apaye srempuntuo nkoso yedie ema ne man na ya na ekame ese nkuro ni bi wa sa apaye we na muyi no metimi akansi sudia minimo hini bia wo ensegu ontum ba kokrada enso so kuro no seti anete enti yo therefore ye bebisa de di kan krade ani apaye na ewia ya bebisa emfaso be kra na nka mo apaye amuyi no e wo so man ni nya ampampa o man no ebi munya na ebi munya nemom ogoro kasai mu no ekame ese nananum bi no wa ye de akonwa no mo a sa apaye kra aye hiade anwumre ye nim se susumu ye ntibiase mu nsemfo ye nya do ene tema ama asem yin nananum bi kra ho no o ma megu nsa no kra apaye no ma no abeyi enu ne ebisa se ya na ekoba ne sen yo nkoso medawase dasi ebunu
said ye o kan ye no na che se ye be chia asantema ewura utumfo tikokoso utumfo ye mo fin shiapa na ma chia me mahene kukufu mahene na ofia kwesi okuji esu ana bu mu asem chiawo na ma chia eye mi ankasa me papa ejeni mu ono so already bi asem chia no nkoso de wo kan no ewom na ansa na ye bekoso no empanimfo kan omo asem bi wose otwe kwabreja nka wo hyempo bo akro otwe mpɔnkwa mi ensanie asase ya ensa abosumniasa ensa ensu nanano modie nie mommotwiriri na mmegye trada asona agona oyuko eni bretu adua na eko na asakiri ni ase ne ensamanfo momra megye nsa no na munyina ya kye gidina fa ina na kwaku ampofo wunsanie mina na ya agei wunsanie na kwadwa ase brabegye nsa no na kusi brabegye nsa no akusa brefie ku ampon wuso wunsanie nananom semefrɛ mu a enye bɔne bi yehia kwa hosan ahoɔden nyansa ene wɔdɔ yepɛ bi a momiye nya bi monsrɛ onyinkyerɛ ma yɛn momiye asentrɛ momma sɛbi ɔyare bɔne bi mmɔ yɛn momma yɛnya amaneɛ momiye ani mfra momiye aso nsi momiye nwu awiawuo monhyira de obenya na wame yɛ bi adie obi obɛdwen yɛn ho adwempa no nananom monsrɛ ma ne bibia nkɔ monsrɛ onyinkyerɛ ma no nipa bɔnefo a ye ka ne nkon na nke anu aduane aboye obi obedwen ye ho adwembone de na nanom srem ara obi ntonsa emfa nhire ne busuafo mama ade eni nye na wia kete na adwembone emmoni tiri so nana ka mamre ne amane ka ne feni afia no hia se ya nanka nana aba krom akonkonwa fie nanka wayi sa apaye wi na dia na sesei nana yehuni yo wankoso se dem din ka kan ye no apaye edie na na bia wote akonwa so bia no esese oyi apaye untumi nka se obetena akonwa so na wunya apaye na ekasa apaye kura na apaye ne die se de obisaye Christopher ewo asem bi se ye kobom mpaye na nanom so se ye koyi apaye enti no hwemu a sansem mienu nyina no asemfu aba akope okay ensem a ubo nana woyi apaye ensem a nana eka ye nyina no eje se the Bible kan o si onipa susu na emu Nyankopon ne ma ne bemu ensem a nana yi kan ye nyina no eye ensem a eye enhyira nsem a okama ekuru no enunti no tomre bia ya na nana no mu yi apaye a ya na ebinum adwene se abosoniema bi na omoye na apaye no yenso nananom ekwan yenso yefa so ne Nyankopon ne nananom a omo wukro no ekasa eno no enti edum se ni nyina no ehun sunsuanso no ye ne Kristofo de nyina na ye baako ehun sunsuanso ne ye baako se kwan a Kristofo efa so bompae ne sa nananom so efa so bompae na nananom de no eni se ye nananom omo wukro nyina ne ye kai wo mo se so odi nka no kan se otweri ampon kwame ensa asase ya ensa ansana aduanafo ayokofo ebusua ni nyina nso no obobo mu nyina nananom mo wukɔ nyina oyemo mo ensa nananom mo atena nkodwa no so awukɔ nyina no yemo mo nsa akanfo agidie mu no yenum se so onipa wu a na onwi o baabi a owo enti se no woyɛ ontutuye na so ofre na otumi agye so enu ti nananom ekai nananom mo wu se omumwa enchirima na sabre yete asase so no se omuma promprom ye emra yakwemu so sam din ka se otwedi ampokwa ohini bia obegu nsa wa mo otwedi ampokwa mi din bia no ne nsagu no enwie peye ye Nyankopon Nyankopon enwie peye ekire no em se ye beba so mekire omu okay na de tie nie se wo gu nsa na ye kwan so ye fa so ye gu nsa se de o kan ye no enye bibia na de ekonkonwa fie ko gu nsa therefore meba babia enye bibia na de konkonwa fie so na mmisa se edin bobɔ no ya ye bo bidin ya yi bidin afra ase yesi ayi no na aye binum abusua nkaye hwanom na ya nananom kai wodin bobɔ yesi osamampa ne to no bedini pia nananom ebo nananom a omudi nkai ebeye adwuma
ɛma ekuro no enya empuntio na ɔmo bo ɔmo din wi a ɔmo sɛ nanam ka sɛ mo sɛ ehum ni aham na mi bisa obi sɛ ɛdeɛ bɛnti na enipa da ɔtopnum ɛyɛ krɔmfo ɔba bɛwia no nti na ɔda ɔtopnum ana emu ayɛ baa ne sɛ dabi na ɛne ɛdeɛ bɛntira ɛduru mmerɛ sɛ yɛhwehwɛ die ntira enipa da ɔtopnum ɛniema ɛne akanfo nim sɛ onyankopɔn bɔ adeɛ no ɛhoma enua ɔmo nyina home minimi sɛ ɔmo kɔ school a ɔmo yɛ abɔdeɛ mu hwehwɛmu no ɔmo bɛka sɛ saa nneɛma no nyinaa ɛhome mo bɔ fom kan sɛ living thing ɛhome adeɛ ɛhome biara no nso no ɛwɔ dwumadi a ɛdi nti nananom anim sɛ saa nneɛma no nyinaa ɛhome nti no saa nneɛma no nti ne yɛda yɛto prum nti sɛ no nti ne yɛda yɛto prum deɛ na kyerɛ sɛ biribi wɔ ewiase onyankopɔn wɔ hɔ nyankopɔn nso bɔ nneɛma wɔse na nsuo nani bibi butu nsuo nani na onyankopɔn yɛ dɛm ma saa adeɛ no firi hɔ no ma kyerɛ sɛ bibi wɔ wiase enti ne yɛgye ne onyankopɔn bɔ yɛ nyinaa edi na mmom nananom ɛyi apaye a yɛyi nananom a ɔmo baa yɛm bɛyɛ bi ɛboa asanteman kuro no a wote soɔ no ɔmo ne ɛbɔ ɔmo din na yɛnim sɛ asuo ɛne ɛhoma ɛne nnua nyinaa nso no ɔmo nso yɛ honhom enti no yɛ sɛ ɛhum ɛne aham nti ɔmo nyinaa yɛbɔ ɔmo din na mpo ɔbɔ mpaeɛ na wie nso ɔyi apaeɛ no wie no ɔse onipa bɔne ni a ɔmpɛ sɛ ekuro no bɛkɔ soɔ obi ntɔ nsa ɛmfa nhyira ne busuefoɔ ɔno deɛ adeɛ ɛni na ma no nyɛ na wia ketee na ne nkɔnkɔmmɔ so ɛmo no so ɛkyerɛ sɛ sɛdeɛ kristofoɔ bɔ mpaeɛ sɛ ɔbɔne ni ana ɔbonsam a ɔma yɛ yiedie ɛma mu no yɛsama no ma wo anaa ebi koraa sɛ yɛsu gya gum no saa na nananom so ɛdɛn ɛyɛ na yɛhwɛ wokɔ akɔyi apaeɛ a dɛn na wɔ sɛ wode kɔ manya me snap manya glass mede agu rɔba bɔ mu nananom samanfoɔ ɔmo gye ɔmo som yɛnhwɛ ne sei obi so kora mpo ne yɛka wantumi anya sika ankɔtɔ snap ebia wɔnya yɛnsu a yɛnom nsutene bi ɛna ɔde agu glass mu nananom esom ɛdɛn na yɛde gu nsa ɛnkɔso ɔmeda wase tetemmerɛ mu no na adeɛ a na nananom de gu nsa yɛ nsɛmfufuo tetemmerɛ mu no ansa na kwasi broni ɛde hyenapo ba na nananom de nsɛmfufuo ana egu nsa ɛno nti no nsɛmfufuo nso no yɛwɔ nea yɛde gu mu ɛyɛ ɛkora ɛno nananom ɛde gu mu ɛde ɛkɔyi apayɛ ɛna ɛwɔ mu a na yɛsɛ mmerɛ dane a na wo dane ohu bi ɛna kwasi broni ɛde yɛhyenapo yi ɛbaeɛ nti ne saa berɛ deɛ ɛnɛ kora no yɛtumi de nsɛmfufuo gu yɛtumi de hyenapo no nso egu empo kura no ko baabi kura na apetesen no kura na yɛtumi de gu ti saa na nkonnwafie no ɛso ɛteɛ na mmom yɛmfa nsuhunu apaye no ɛwɔ mu bebree ɛwɔ na ɔte akonnwa so ɔkɔ nkonnwafie so akɔyi apaye ɛna obi a wɔnte akonnwa so sɛbi mprɛduasa yirukua bi a wɔnte akonnwa so te sɛ akwasi buafonom ɛne agya mansonom so ɔmo no de ɔmo kɔyi apaye aha hɔ na asɛm bi wɔ ɛhɔ no mu deɛ mmerɛ bia nsi wɔ mo ho kwan sɛ mpo de ɔmbɛnya bia ɔmbɛtumi de ayi apaye ɛne bibia nsi wɔ mo ho kwan saa agya manso tie ne yi ɛno nti no nananom de ɔmo kɔ nkonnwafie so a sɛdeɛ meka nsa fufuo anaa snap anaa apetesi yɛbɛtumi de ayi apaye na mmom abrante kɔ a sɛbi wonte akonnwa so deɛ nsuo deɛ ɔbɛnya biara no wobɛtumi de ayi apaye na neɛ tae apaye no akyi no ɛno na nananom agyidie ɛno na hia ɛnneɛma ɛta apaye no akyi asɛm na woka na hefa ne firi wobɔ otim na woka bi ana amanfoɔ yɛ na woyɛ bi ana deɛ woyɛ no wo gyitum sɛ ebetumi ayɛ yi ama wo ɛno na nananom ɛhwɛ ɛdi eyi apaye ɛno nti bi wo ufie na sɛ wanya nsuo kura na sɛ wodi gu fam a ensɛm a woka no ɛno ɛna ɛne timi a ɛdi akyiri nti nana yɛhwɛ ne sei adwen bɛ paa na yɛ nananom ɛdi apaye sɛ nkafia no ahyia yi den na ma akanfoɔ yɛgyidie mu ɛkɔba sɛ gyese ɛkɔnkonnwa fie kɔyi apaye yo akanman mu no wɔhene bi a wɔte akonnwa so biara no sɛdeɛ meka yɛnim sɛ akonnwa no ɛfiri baabi ana wo nana no wobɛtoyɛ ɛno nti sɛ wokɔ nkonnwa fie nkonnwa bi wɔ hɔ akyɛ paa yie ɛno nti nananom a ɔma bɛtena so dɔɔso paa yie ɛno nti no sɛdeɛ na openi baako oka no ansa na oba betena konwa no sɛ nananom mu bedi ade betena saa konwa na wo betena so no sɛ wutumi hu obia
dwumadi a obediye omu nyina din ti mpempi no konkonwa fie so a omu nyina ze obo omu dini na nan mo betena sa akonwa so bia ze obo ni din na emu sua atwa krono hia na se asantememu hia de ebia ntumi mo omu nyina nti ya na ye kan se ye frɛ ba ko ani afrɛ mu nyina ana ye frɛ ba ko ani afrɛ pem na emu na mo betena konwa so de se obo omu nyina edin na nananom so nim se nana bi wo ho no na obetena konwa so na wonwu akonwa no so na wada so tiase sa nipa na wonwu ye de ye muni din emfre no nananom mo wu ana ye frɛ wo mo se omu nyina ye chi achigina pa baby a ye ko bia no onyankopon boye no onyankopon amade bio oboye no ma ya adwene ana onyankopon se sa adwene na ye mfa mo ye bra enu ndi sa adwene no na wode bo bra enu ndi no adwene wo otiri mu a wode eyi apaye no enu so hu hia pa na nanom bia no ho a se bi preto obebon paye se onipa engu ana wokum nipa ndi wo se onipa boni ni a ompese kuro no beyeye onka se ono nko a wo se kuro no ebe ntina na bia no so unya bedi ade a ukuro no na ese odwene ho nkane ne ka se kuro no so a ani mu nipa entino se de okan afia so na nanom eyi apaye se na nanom enyina ekuro no achi na oma emu nipa eni yie oma ho akwa ahosai oma omu nyansa oma omu sika omu peba omu nya bi ne omu hwe bia omu nya omu nyina nya sa ne ma na ekuro nso betumi edi yie enti sa na nanom trimu papa ye digu eyi apaye eno no na nanam ye hwe ni sei na na eyi apaye se de okan ye de primpuntuo enkoso ye die nkabomu ene chese nyinkyire ene ma pananke ye de ye kanfo de ama kro no ene mu nipa na ye hwe ni sei na na akwatena America na na bu okro te Senegal ha ya o wa ese o mabiem enso odi hene so hu se bi mpedi asa ono bia wa ye no kono wo kaya ono a won soa omo obi nso mesoa me de ni yem no metiai na se sabio ma assembly man ya medi na masori agya me manfo ho akwotena fanse bi enkran na me di me pa na obi ahye no ho akonfo ye pa assembly man akra me na be yi na wo the next week sa na cheso man isi apini me bisa se ohini eni kuronim ya wo yi apa se de na wo kirekire yen afia no ahia wo ebu okra na akoye musuo o si yi apaye na chese muadmade nyina ye de tutu akwam na kuro nya asomdwe na nani ha e ba sa kuro no sunsuan so be na ba kuro no so yo emi se opani a odi nka aka say no kan bibi se ebre bia so ye nana wa se adwuma pani bia wo ye ntotoye memfa mikro enye emfato ho mikro se eduru bre se mikoyi apaye na se bibi ntimantumi anko a me ba pani etumi yi apaye no e ma no eyeye se o kono se wodi wachiri ejaya am so kan asem bi eno nso no yentre no hokakra se na bia so oni ho no mo a kontre ene wodi na chiri ja no mo sentina odefo ntina man ka bi ama eya maninya na mama me ama chinde enu ntino na seven predators ohini bia so netumi kɔ nkonwa fie so entino nana eni ho no mo a odi na chiri ja se ne ba pani wo ho a ne ba pani tumi yi apaye okay na chiamen etumi yi apaye enu ntino se woni ho no ma nkonwa na ho pan na nanom gidie mu nim se impo se wo chiri nkonwa no komo a bibia obebi sambia no enya de a onsa beka na emu nkra no e de no men so edi wachi enti se de okana no kra emebika kro no so ahu yesi sasesuma fata koatwa mansa nenso abo apopia na nini ewu ohun se na na bi o hono mu a sasesuma fata koatwa mansa nenso abo apopia na nini ewu ohini bi o hono mu a na se de o kan ayen asoma si de ahini e fata no ye nse nyina ye hunu bi na yakofa na se ebia wo sika nenso amane ne amamra nkasa no onim nenso onsua nananom so no se adunya de usia konwa so a ayese wuko school nuko sua na ahanu ma mehwe bibiwa se bi mpre dia samete yi minim ohini di na adidi atome so hu ema bi mu so mfa nto mu tirim se chenchina ahinie no e wose osua ansa na ato enu ntina minim se ye wontoma hene ye wompabo ahene mpo ye fa ne se wo betena konwa no so no unim ntoma fira adidi di ato a bebia na aka kwa ye maniji kakra na na bi wo no mu a we ni nyina wonimu no onya se obesua nso na nabu wo sawo eyiase pa aso sa soloku mo sadia wo nsia sai sadia wo kan nananom asakure ya wo kan ho asem nananom tumi sawo dwabo biase a wo nyamane
If you say on the otis say yes na yɛdɛn ɔsɛ bi enti sɛ deɛ woka no ɛyɛ nokorɛ na na obia ni hɔ a yɛwo no na ahenie ɛbɔ no because ensa gue kra no adedie kɛse akonya kɛse bi paa me yɔnko bi ɔsi sɛ bɛyɛ obɛkakae ensamanfo no kra bobɔ mu din kra enti no wa ankɔ eti o me yahu sɛ yɛde bɛsi akonya so a ensa gue no kra no wotumi sua usua sɛ wansua a wohunu ɛna wosua nso a wobɛhunu ansa tete no na nananom ansa na yɛde wobɛsi adeɛ so no yɛde wotena apatam apatam hɔ na yɛkyerɛ wo nkonnwa no ho abakɔsɛm ne kuro no ho nsɛm nyinaa enti no wo a woyɛ kra do sɛ wobɛsua no wosua wobɛhunu akwamu hina ɔtena apatam kyɛ pa yɛ nanaagye wotira nyɛ nso nanaagye mensa yɛ ne no wafidua mu okosa yɛ kra na ɔtwe mensa enti nananom tumi ɔtena apatam bɛɛ sɛ mfie mi nananom bi tumi tena apatam ebi afe baako na apata bu abɔ no okay so ho apata no bubɔ ana kyɛ sɛ wantumi ankosuae ankyerɛ ohempani ne omanfo nti na apata bu abɔ na sɛ yɛyi ofiri hɔ nom saa nana no nso sɛ yɛka akonnwa no ho abakwasɛm a o nana no di mam bi ɛfisɛ wantumi ankosuae ame tete aduane ama o nana no manya de ɛni enti na yɛade sua ne yɛsua wosua a wobɛhunu yɛkɔ ahemfie ɛnyɛ sɛ wonim nyansa anaasɛ wowɔ sika anaasɛ wɔyi ɛberɛ biara no ɛsɛ wohwɛ sɛdeɛ nneɛma ɛsi kɔ so wɔ ahemfie yɛwɔ ɔhene bi wɔ kura mu da bi a bɛkɔ ahemfie bi a onyama ne wɔ kuro no ɛfisɛ ɔnyɛ no adwene sɛ wɔbɛsua ɛna wɔayɛ ne ho nso sɛ ɔwɔ sika nti no yɛgye ne sika a ɔbɛtua nti ɔnyɛ no adwene sɛ wɔbɛsua bia na saa wɔ hene sɛ bi mprɛ duasa ɛsɛ yɛpanimonyam ne yɛmpɛte konyam wobɛyɛ ɔhene a da biara no sɛ bi mprɛ duasa amanfoɔ bɛka so anim ɛnyɛ ɛna ɔhene nso deɛ wokasa a ma obiara hunu sɛ aberante ɔyɛ ɔhene sɛdeɛ ɔwɔka no wɔkyerɛ sɛ wɔnte akonnwa biara so deɛ nanso ne ntoma fira nko a kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔhene ɛnyɛ ntoma fira no nko a ntoma fia ka ɔhene ahenie no ho obi wɔ hɔ no onim ntoma fira sɛdeɛ ɛka ɛno nso ɛwɔ yɛsua sɛdeɛ ɛsi kasa badwam biara nso ɛbɛkɔ biara no ntoma ɛsɛ sɛ ɔde kɔ sɛdeɛ ɔkaeɛ no yɛwɔ dabehene ɛnom wɔ hɔ no mu a ɔmbɛkyerɛkyerɛ ne akyea me ɔmbɛkyerɛw nana saa dwabɔ wei deɛ fa ntoma sɛ na ɛkɔ tete no sɛ ɔtumfoɔ ɔbɔ dwa saa ansa na dwabɔ no bɛba so no ɛsɛ sɛ nana no nyinaa hunu sɛ bi mprɛ duasa ntoma nana de bɛkɔ sɛ wotira nyɛ ye na wokɔfrɛ ntoma a sɛ bi wokɔ ɔbɛdwa no na ɔtumfoɔ ɛfira bi a ɛntam na yɛanye a yɛbɛpam ɔfiri hɔ yɛbɛpam na nana home so wɔ hɔ na yɛhwɛ ne sei yɛmmra nsa guo ne so ɔhene a wɔwɔ akwantuom yɛ a wɔmɛyi apayɛ yɛ a ne kura atete apansam nana ne ho nyɛ ahi bebree o sɛdeɛ ɔte hɔ no mu ada bia wɔyi apayɛ no na nsukuro no adwuma mmam kyɛ sɛ mmeranteɛ ne mmabaa ɔnya mfinhyia aduasa ne wawu kyɛ sɛ mpatuwuo basabasa obiaa ne yie ayɛ nsaweɛ ɛna sɛ bi mpɛ aduasa yɛ okuro bi hɔ nom a wode kofoɔ baas kɔgyina wo naase abɔdamfoɔ wɔ kuro no mu ɔmomfo ebi bɛgyinagyina mu ɛnso yɛwɔ ɔhene wɔ kuro no mu a ɔyi apayɛ eti mibisa sɛ saa wɔ hene no ɔne deɛ ɔno atu kwa no ɔdafoɔ wɔ abu afa nkɔsoɔ deɛ ne ɔboa kuro no asɛm no ne titiri paa ne sɛ apayɛ na ɔhene no ɛyie no ɛda baabi ɛna ekuro no mu nso no nneɛma a ɛkɔ soɔ no nso no yɛmfa nto baabi akɔyɛ sɛ kristosom sɛ obi wɔ hɔ a da biara no anɔpɔ awio anwummerɛ ɔte asɔ dɛm ɛbɔ mpaeɛ sɛdeɛ mu kan bɔ mpaeɛ nanso no nneɛma ɛsɛ sɛ nkɔɔyɛ ansa na ɔbɔ mpaeɛ no wɔnyɛ saa adeɛ no enti no ɔbɛbɔ mpaeɛ saa nso no ɔhunya ho mmuayɛ da saa na nananom so teɛ bi a saa kuro no ɛneyɛyɛ bi ne nneɛma bi a ɛkɔ so wɔ kuro no mu no nana ntumi nsekyere no ɛnka ɛmfa yie nto yie enti sɛ wobɛyi apayɛ koraa no a woyi no kwa ɛnyɛ yie ebi ne sɛ ɛnka ne tete na nananom ebi sɛ nsuo wei yɛnkom da sɛ ebi ɛbrada yɛnkɔ kwayɛ wei ebi fiada yɛnkom ama ɛsɛ ɛnanibia ba ti ne yɛbu saa mmara no so saa kwayɛ no koraa na ne yɛnkɔmu kuada no sɛ obi asi ne fie wɔ hɔ mo so ho ɛno nti no wayɛ ne saa awie no nsuo no ebi anka yɛnkɔmu no na obi te nsuo no nkyɛn pɛɛ mo yɛde fie aka no ɛno na meka sɛ nyankopɔn abɔdeɛ bi ɔbɔɔ yɛ biara no deɛ home biara no so nyankopɔn bɔ adeɛ no so ɔde ne nsia na ɛbɔ wiase ɛna ɔde da korɔ yɛ dɛn ɛhomeyɛ nti onipa koraa no woyɛ adwuma sɛ ɔhome nti sɛ tete no na nananom ɛfiri sɛ sɛbi nsuo no a yɛka sɛ yɛnkɔ mu no nsuo nso ɛwɔ da a ɛsɛ sɛ ɔyɛ dɛn ɔde home
kwaye ne nnua no so no e woda ese wo home nti ne da say ma yenkom nti no mo bubu saa niema we nyina so yegye anan basa basa mo na to ne niema ekoso kase nkuro ne bia bubu so because nim say yen mokro bi te se dwaben saa mre da sebre nim say dwumade wutie na dwaben na no tio srebo sabe wutie no kure ne nyame anim kuro ba ko edi mra so e wa santimam dwaben na naso information center o ze no an say me be information center yo so aso kuro bi wonu a chese kamia say na nano dawuro kura na obesi so no yemum nanso no mpanifo buom baby omo se so obusum ni fia na ye ka na kiri nsem ye hunu so oba pani eto nsama ne no se kuro ya wo kan a ye di mla so ye bibia no tie nsam amanfo so ye na kuro no ye din dodo e na ya ye sei udi wasoto fo mu a se nipa kuro ya wo enso eho emra ye adwuma edi me na me ka se na de so onya betran so a de obeye bia nipa beka ho asem nanso ye ne a ebebo kuro no enti no so wantumi anya saa ne ma wo ya na so se da bia obegunsa se de wo kan ensagu no hunhun nsunsaso bia enti na me pese mbisa se nana wono atu kwan ya won de o megu kra ene de ote a wogu a ye nya mfaso bia wo so no because e kamia se nana no binum wono ma oyi apaye gu so se eniamo ho ne kasa twitwi ade atia nananom so hu nu se nana bi chi abrantie bi akọ police station na me sa wusumiti ka konkonya fie no akanche so hu no adome no aka kire nananom se bi mpediasa omo otumi a mo mani ni bosome engoso nananom bi no tumi kana abamu dia asem ni nyina tie ne se asantemem anakamem ahenie ehya ase no empempi nananom ka omo nya dwuma omo ntu kwan so nenso no ene yesi mo kan bibi se de nimdie asi abenti no na nananom bi ha otumi kotena abrochire bi mfie num mfie nsia no maaye tete no na ni ho no mo na natini krum nenso no na akade o ho no mo akade na o ho ne se nana wo krom na se wo ho bi ba kro no mu a so wo begye na tena wo fie ebra nana enim dabi nana wo krom na se obofo bi akwa kokum enam wo nwuram se won fa ne sere emfa nkwa hemfie dabi eni ho enu nti nana nso ese odidie nana ese oye bibia enkanka ye ni asabi predasan ye die ya ye nkronketo mu asabi asase kra no ton a untumi enye den unyo bi mani ntoi enu nti no nana eniema na koye eniema bi a sei amane ani amamre se de uka no wo hene de anya bibia no ena kwasiada enkono a ye akwaside enkono a ewo afimu ewukude enkono a ewo afimu no anya bia akra no emu fa de eze utumi kona kogu ensa anya bibia no yewo na pon na nko edumotwe anya ye kura ni munkono de eze okona kogu ensa enti ne yewura kokofo hine de waka kire ze first no na ufra bro kire ba ya na ode se akonwa no ho no aba ya na ode ama wo se onye sa de ni biu na wo hunu se omunya beje pe no omunya je hane omukwa enu ano no eba sa na esunsanso obeba kuro na makuro no nko aso na ye ni sei sabi mpredi asanteme nyina wura dudu obribie na me bo di mama muso kro bia asante kotoko na no tumfo se tutu abibi opem so metimi akansi su dia se Ghana ha enye dance na America asantemem enye de ense na Australia enso mente se na nakodi busumi mienu busumi miensa afe e wa brochire da wo kwani se wo babum befua na yen ya ye hwe na fia no obi timi kodi mfie duonu nkoso na meka ni nyina gina kosi se ene ahenie nso no o megu nsame wona hia me no akrai ene ahenie no ankasa no sebe ene oni sika untumi ni hene e ma ni nyeye enti na meka se eniema dane kakra ene woni sika untumi ni hene e kire se sebe preduas unya ebe esti akonya no so na ukromma niema esese wo ye ni ade bia wa meto bibia ada be sha kra me ntwa no na mejiwa no asiye o kan se no obi adwini nyina akobu se bio o man hina akosha akire na asem dabi wakosha abakra no wo se han soroku ebo apata canopy ene ntwa bre biemu wo be han sound system aha nkonya be 1000 sika ni ho ase o ka se hia ni nware a na mema na adan na hia ni nware nokre na je sese no uniska akonya da ofie kura nke ha ho untumi wa na ha ho ha ho mo ha ho e bia de be ma wo de na so wa ka se da bi mintumi
kyerɛ sɛ no sɛ wo ebia kuro no kura ebia akɔdi so hene sɛ empo sɛ abɛn kuro kɛseɛ mu a sɛ bi mpredasa asase ɛboɔ ɛkɔ soro a ɛno na bebree ya na ɔmo de ɔmo ani ato so okay ahemfo no dodoɔ naa no wɔhunu sɛ mebɛyi wɔhwɛ nneɛma a ɛwɔ ho deɛ ɔbɛnya ɛnyɛ nkonnwa dabi ɛno na ama nneɛma tototo sini no okay ɛna yɛn nso a yɛyɛ atankonnwa yɛn nso yɛsi hene nso no sɛbi yɛn nso yɛ pɛ kakra nso ayɛ dɛn afiri nipa no hɔ nom ɛno nti no so ɔba na sɛbi wo wakotua sɛbi sidi wɔ ha wo yakotua sidi ayi a ɛmfa nokora no ɛnto nea ɛda ɛnti sɛ yɛtira nyɛ na sɛ ankɔpie ɔte kɔkɔɔ so anim anaasɛ ɔman hene anim a ne yɛbu agu so na akonnwa no ayɛ dɛ ayera asɛm bi kɔ ɔman hene bi ahemfie na wonim awerɛhosɛm sɛ ɛba saa ɔman hene biara sɛ bi mpɛduasa ɔpɛ n'anim nyam te sɛ nana dwabe hene nom ɔfen so man hene nom ɛne dwoso man hene kokofu man hene nom mo kokofu man hene nom ama tepa man hene nom ka wie ɔhena ne kuro ho hia no na ɔpɛ ne di mpa no ne nkonnwa asofo no ogyae tumi ne ma ɔmo na awerɛhosɛm ne sɛ wowɔ hɔ ane afrɛ mo ɛda yɛ wada afanom yɛnu nya ne mommra na mo ba nso amomoa mo ba yɛ ka asɛm na firi hɔ timboa ho no ɛyɛ mu adeɛ timo de bɛkɔ bi asɛm hyɛ boa mu asɛm ka sidi baako a mokɔ a na nkonnwa sofo no man ne ntim bio dabi sɛ manhyia a ɛnu asantema awuranim ne ayɛ mo ba sɛ hɔ bɔkɔ mo sian mo nkɔtena asomdwem aka kumaa bi na mommra ne nsi hene no yɛ ba saa bɛ boa mu adeɛ no ɛna kyɛ sɛ nkonnwa sofo no bi etu ɔno ɔhene no ɔba okodi ne pa nya nkonnwa fia wo kosom no because ya nana media me kazi so dia say ya na obi aye kristoni ni hene ahini efra urade ahini efra urade King David nom ani Solomon nom omu nyina ono mo ya hemfo na mom no wo si kristoni ni hene no ma konfo abaji ohene na di wo pe asase aso dan Pentecost Presby Methodist no aduro wo betwa bia no na mom aye na wa safo ba anu alobi no yo hene oya assemblyman oya MP oya president o pemu a omo enti nkoso mami baby a ofa yi mami enfa kakra bi ensi ho se ba se senke ye fa sa akwanya no so a ase ye de ani akohwe se ohini gu nsan no nko an ahwe enti na ya abosom so niema bebre ka ho mebi so mo se asofo na enti niema bebre no ye mfi ani nko ho no mo se de wo kan se ya de ani ko se so ohini nya betena konwa so a niema se ni na oya anke be ye ni afiri se ogun sento ya bosom enti no yene no ensom no ya enu so nke be firi ho no mu ama ye nyina no ya penipa papa ama no etumi abehwe oman no na ekuru no so etumi akoso utie agia asantema aboso insra 104.5 FM dwumadie we no ewiase mu nsem ewiase ehu ensaguo no ewo nsunsuanso o ewo oman ne so ewo hina ate akonwa no so kroni mpuntuo kra wo nsunsuanso wo so kroni mu a yamwa nyina akra no mese nsaguo ewo nsunsuanso wo mo so aso sei ne ehunu kane nananum yi apaya oman comfort mi ka say yade ate sei nananum munye sei ne de snap asofom na fa hodie abakronum enade ne ehu de me ka che onyina ne se dwumadie wo hwe ne live e wo Pem Sign TV chanso na Samek TV Facebook for no eye Nhyira 104.5 FM and YouTube enso so eye Nhyira TV media ne nkwaso ahene ejiga wa no afrem na na amando ene omo am no madi ahia nana akwatia obofo dom ya otoso mienu asuo ho kwacheman hene sanso eno eye kokofu omanso nso hene nana namne na di ahia obi si na ade na ehemfo dɔso na ɔna afrɛ no kotokwasi obi bi wa agrom ne ebo nwadu dinbo na na ben yen sanso na sofo asante wa ha sofo Samuel asante wa ha ana prophet Elijah opoku eja manso ogoro obomchi dom den ene on na midfielder ana amansan buafo akwasi buafo ono nso wa ha nene dia ya sentodie nyina ne se apaye edimpuntuo yedie nkoso ba abrabom enu nti na afia no hyiase a yi apaye yenim sa kristofo no 31st night yekobo mpaye
ɛnɛ yɛabɔ mpaeɛ ne nyinaa ne sɛ yɛpɛmpuntuo nkɔsoɔ ɛde ama ɔman no adɛn ɛne nteateamu apaeɛ nyinaa yɛyi wie a yɛtiri mu pɔ yɛ a yɛde tu saa namɔ no ɛmam medaa me ho aba ne titiawa mewie a mebɛda agono so asɔfoɔ no nso na mabisa sɛ ɛno a 31st night yɛ a yɛyɛ nnɛ yɛayɛ no bogyaeɛ no afimpinu ne aduonu baako 2021 bibi papa bi bɛba so ama Nazareth na Ghana ebenya fa ho die ebenya odo ebenya nkabo mu meda me ho aba mititiawa stay tuned say malaria fever wadura ni nya Steven Kankam. Me deal Steven Kankam. Na mi sa number 3 years. Me hunu mi mama na papa da. Na mi sa na me nam kwa mi nya baby kwa mpa me data. Kwa mpa mi nya bi nche. Na me nam kwa be 3 days na suffer Philip be home. No so me nsa na ode me ba orphanage for my friend all nations. Nshira bo de ebe. Akwenya kese e mami. Nti ahwefo amohwem. Esem babu ama brunya ya ede. Me deal Steven Kankam. Na mi sa number 3 years. Me hunu mi mama na papa da. Na mi sa na me nam kwa mi nya baby kwa mpa me data. Kwa mpa mi nya bi nche. Na me nam kwa be 3 days na suffer Philip be home. No so me nsa na ode me ba orphanage for my friend all nations. Nshira bo de ebe. Akwenya kese e mami. Nti ahwefo amohwem. Esem babu ama brunya ya ede. Me deal Steven Kankam. Na mi sa number 3 years. He that watches over Israel has promised me to Jesus Christ. Now because of me, Jesus came and died. No matter the plans of the devil, Jesus Christ is very, very powerful. He that watches over Israel has promised me to Jesus Christ. No matter the plans of the devil, Jesus Christ is very, very powerful. And that is Jesus, yeah. Hey, come on. Tomorrow, man is mercy for mercy. Hey, me see me put you in. Yes, I said the I will say me see my command you make it. Hey, we are listening to say me so. And you be na mishano, yes you are na mishano. Papa mo bonimo, you are the beautiful. The best you are running and oh, hey, and you be na mishano, yes you are na mishano. Papa mo bonimo, the best you are. Adum nidike. Hey, Messiah Yeshua, Adum nidike. Messiah Yeshua, Hey, Messiah Yeshua,
He that watches over Israel has promised me to his experts. Now because of me, Jesus came and died. No matter the plans of the devil, Jesus Christ is very, very powerful. He that watches over Israel has promised me to Jesus Christ. No matter the plans of the devil, Jesus Christ is very, very powerful. And that is Jesus, hey, come on. Let's start tomorrow by this tomorrow by this time, mercy for mercy. Hey, me see me podi agina. Kesen sengo. Hey, jawu se me see makumanya mekra. Hey, me. We are on the motor. Say me so. And you be no mishano. Yes, you are no mishano. Papa mo bonimo. You are the beautiful. The best you are running. Hey, and you go be no mishano. Yes, you are no mishano. Papa mo bonimo. The best you are running. Adum nidike. Hey, Messiah Yesu Adum nidike. Messiah Yesu Kausa. Asabia Misabiasa. Hey, Messiah Yesu Hey, Messiah. Mpanimfoɔ ka ɔmo asɛm bi wɔse ɔtwe kwabere gyanka wɔhyɛ mpɔboa korɔ otwie mpɔnkwame ensanie asase ya ensa abosumnuasa ensa ensu nanano modie nie mommo twiriri na mmegye trada asona agona oyuko ene bretu adua na eko na asachi ni ase ne ensa manfo momra mmegye nsa no na munyina ye kye gigina fa na kwaku ampofo wusanie mina na ye agye wusanie na kwadwa ase brabegye nsa no na kusi brabegye nsa no akusa brefie ku ampon wusu wusanie nananum seme fremu a enye boni bi ye hia kwa hosan ahoodin nyansa ene wodo ye pebia mumi yenya bi monsire onyinkire mayen mumi ya asentre mumma sebi oyare boni bi moyen mumma ye nyama ne mumi ye ni mfra mumi ya sunsi mumi ye nwawiawuo monhire de obenya no wa me ye bi adie obi obedwen ye ho adwempa no nananum monsire mani bi bia nkon monsire onyinkire ma no nipa boni fo a ye ka ne nkona nke anu aduane aboye obi obedwen ye ho adwembone die na nanom sremora obi ntonsa emfa nhire ne busuafo mama ade eni nye na wia kete na adwembone emmonitiri so monikasa nana ka mamre ne amane ka ya ensa abusumbiasa ensa ensu nanano modie nie mommo twiriri na mmegye trada asona agona oyuko ene bretu adua na eko na asachi ni ase ne ensa manfo momra mmegye nsa no na munyina ye kye gigina pa
me nana kwaku ampofo wonsanie me nana ye agye wonsanie nana kwadwa ase brabeje nsanom nana kusi brabeje nsanom akosa brefie ku ampon wo so wonsanie nananom seme frɛ mu a enye bɔne bi yehia kwa hosan ahoɔden nyansa ene wɔdɔ ye pebi a mummi yenya bi monsere onyinkire mayen mummi ya asentre mumma sɛbe oyare bɔne bi moyen mumma ye nyamane mummi ye ni mfra mummi ya sunsi mummi ye nwa wiawuo monhyira de obenya no wa me ye bi adie obi obadwen ye ho adwempa no nananom monsere mane bi bia nkɔ no from monsere onyinkire ma no no nipa bɔnefo a ɔmpe yie ye ka ne nkɔ na nkia no aduane abɔyɛ obi obadwen ye ho adwembɔne die nananom srem ara obi ntonsa emfa nhyira ne busuafo mama ade eni nya na wia kete na nadwembɔne emmonitiri so monikasa piao utie aja santema boso nhyira 104.5 FM dwumadi a utie ye wiase mu nsem eye sunsun mu nsem headquarters nene ya bo awura nkonwa fie so nananom bi ma ma komode nkonwa na sabi oma beso akokora tuom amamre ne amane kwan so se nana konkonwa fie no kogu nsa nananom nkonwa ne nyansa no omunya aduane ni eno nene yene nana akwatia obofo dom ye otoso mienu asuo ho kwachima hene usanso ye kokofu omanso hene ye diagnose nana na ono nso so ode ho anu yie ebre minim se asemi ya gene no spice no awutie kura nya bianka beka nana wode wanu si no mami misa nana no atankonwa etie adwumadie yi afutuo ben na ekodi ama wonum de onwunsa de ogun so a enya nsunsanso bia okuro ne so yo enkoso me dase afutua me de bema nananom se wa ugu a enya nsunsanso no eze wonso tenase na se de medi nka kan no hwe ekuro no one wo manfo se de masetena esitie ene eniema modi mani mobu mani aguso mo mpese be ye adwuma se de medi nka kan no se o yi apaye na eniema apese be kuro no se eniema bi wo ho no mo amusia no kwa ne be yi na mo ntumi ansi apaye na mo yi no eye kwa enkosi aga nananom nso a mogya mu nkonwa agu ho no mo a mo de mo se adwuma ye ntino muni adagye no monka hunu se nkonwa no se de sunsumbo mu no eye adwuma enu ntino bu ho no mo a obegya nkonwa na gu ho no obeye adwuma ya yenso wo hunu ne ho ano da na da bia no de hye ode bodum ni adai nananom hunu se nkonwa no se mo ekomde wo mo a o mo nso no ensunsuanso bi a ebaye so intimitu nananom fo mo a mo wo Ghana ha mo a mo amanone wo kwa ese odi wachiri gya yie na enkohyemu anso nyiwani se wo he na konwa nso ntumi ni a mesewa bomodona sa odi abusuafo akonwa ebebre wo mo ebia obi wo ho no mo a obetumi ahwe akonwa no na otumi atete aduane agu nsa enso ama ekuru nso atumi atumpon ntimi de afutu a mede bema nananom eno no eja manso ogoro bema ba asam no ne bram ho no na nukure ni nyame anu atuafo kona ne ntwa so nyina ensa gu nananom binum ngu ebi nso gu yenya nsunsanso bia sanso ne binum nso de akura no ama nkuro ne bi mpuntu okoso nkabomu wo ho mpatuwo nyina nananom atwitwam utumu nkyene sɛn de dikan nana akasa wakyerɛ ensaguo anani ensaguo asɔfo no mu bi ana yam kata mu se ɛyɛ bɔne na yan akamam yamamre ne amane no de woni amede bɔ ɛde ɛba ha no wonim yɛle na esi abrochire no so yɛle na esi abrochire no ambo ka se chana fo yare no so nim yare no seka eba abibimam hanuma ke ayi asɔfo akɛse no ministers ani homu na ani na nam ko mbe fo mu manyina ombe fo mu manyina de ombe fo mu manyina de amako ombe fo mu manyina de akọ komu nya be free ha say de akọ cause abaka say ha de be eye amuga say de abusum sem ani nyama basa ye ene wa ha tano beka hwe de onyame de ma obibia bibia wo yi mu ani so wo de ne mu ani nyi ye de nano afibia baye
afi bi aba ye yesi amada no mani ade ko bisi bibi de kumilika se ho ko ni ho ta what you come say what you Asante di Kumasi ewa ha Asante region wo si kume ho anika America be ko ka to say ye fra baabi wo de ba ko say amekombo ko on tu atra na ye ye de ne boy ho ban na ye ka say ni ji ho a eboa ye no ye be ka say nye hwede gu say edabu onuma mso me nkwafuom brother mi krom jaache brother nkwafuom sabre ne ensuo bi a wo bia no mokọ ade be chebekọ na atise nwan sabre no bibia wonu bi a wo so ye ne ye bia no etimi koso enamba omboni baba ka se eye bonsam eye baye ana be so be ko heaven o ba bia ne sinakopon si bo enipa wo de mugu ye na so China fo mo alo mu nuama no Ghana bi to ka so ko alo nuama na ye ebaka se musio China for eso ne sunsurum owe ana ha se enwe sunsurum omu ye munye nipa ye se nipa but obia ne na ye wo hono no ye mama ne amane no hwena nanu de omu ye ye ne boa ne eboa ye akase wo obi the Bible Bible obi de osua ne krom no wo de ba na waje atum saa na mo ja ba beto ye ne mremu obi no oyemu wanoa no ache no asai no de yema piagum udi wie ye na no asa no masota no wafu asa hye koko sisi yade basa no mde abregen ye na nanom no bodi ampesie kontom na bomu wode susan no de kan jeni no de kan ho unu susa so unu susan de pedi bi no ni de twim uwia wudi wia utimi se wonu nsuo kra ne gwa ho tow enne de ekofo abofo nyama de abregen ana umami ye bayfo ana sofo mu bu mami ye bayfo ana we say di enu mami aduane hwe aduane ye di a ye de mayen akanche na na mebusa baba baako woni mayi empotopoto wotimo no ose han de empotopoto ose yi ne di mankan ne de empotopoto woni aduane kro na mu de ne kede bo eye na ye say na make na mu bi anyo mo ye ne ana tai na mu bi sabia ku sabia nyaado ebu onum kra jimi kra tan kra enye ka enka ne paw ye bu di so ya kutu hene ati akonya so ebu ni ni die de ma woni nya asem keto ebi ti to mu di ase hwe di kro bi oti ase di kro bi oti a wo wa ka se di kro pa na bu afu emondi one kwa de so de no o ti hwe ba so de ka kutu o tu bu se from o ko ka se dikura na bu afu dikuro aso ayifuje ne bi de bi achi dikuro e fro dikuro yo abrempon yo amahene otumfo konya nkwa ne free so baaye otumfo konya ne free so de baaye eto ne bi ne fe king but ayifuje mu bi a wo kroma se ne mu bi wo to asase ma ne pa miasa na enum wahima bi no hase me moni din hase obi fia wo tuasie no ana brateri wuye woton asase ne de wo schedule nten no aton ma wo bi amane boss toy fi oba ohima otunhiri wo owia no agunsa ohiri wo owia no agunsa ogugu de bensa ogunsa enne yayama se tumi ne wo emu no pi kwa ekọ na ka woni hwan pa se ka wo obi de be da so betima fa o fo na no bokun hwe se konfo kra kom wo kom saa na se ni bi na ya de boni bi na ko di boni a se so ma ni se kun o tu ka che wo se mo hwe ni pa okomi we ni last okoma no onkom bi mu hu ni bi okomi no okunu wo so di boni anne obi joka na ko se mi de ma nyamia so mi dafa mi de ma antwa anyanta wata jo ade koso no odini wasemu man tentem eti nanan ma de mu ye ni samu guo no anyi bone ba kokora wo ne ne kuba bible ba ye no na bible ba kire wo se wo die na de e wo no enye ne mo nkofo broni die no ne akofo broni die na diaba na wakofo no ati we ne ye enti di no ne mo to wo die na wo no tokore
itina ya bibifo no ye kum ya kase ye ho hwe bibini ego pradia na ni bibini okutia no ye de sika be so achi kun kase onua eti faza ukro mu ni kra pradia ukro mu ni na pradia so beta na chi no mi abeka che se ukro mu ni de ne de enye eti kun no ne mo che na bafa kwa yenkoa hey ye ti asantimam ha ye wale 9 enum nsia nson wetima che kwa safo Ashtown kwa efia kese abro se sisi wo nyina no ko busa se hwan no se na yire ba ko mienu anamiensa ko busa obie no na yire ba ko se mienu ebie nsia nwotwe nkono osi dan ya osi ni nyansam kire se osi na brosan ne wafase befra akura na ba obo benya baabi ada obenya bi de tiato obepo mo de obekrum obepa dwuma manaye onyi obepa ono so nyiri ye no na chese ne ma fa no for den ejimi eyakurase de no kwaje asase kakraka no si f9 n9 enum anewum yaka enwura mo obi amani fi hobi besa tete na mo ye no eboa yen ene ni be pie enye ne no fa ane na ba kroma sei ebe si dan ebe bibi haruma sabe kwa hukuma sida wo hu kwa kese mu da eno ba ye owale ba ko ni yiri eje tim nuawu o wale ba ko eje tim nuawu 35 years o ta da ho 40 no ta da ho but wona omu awale dodo no samperifo no ebi nya mfie wa ennachi cause on pa adwendwen cause we say we nya obekwa ha we nya obekwa ha we nya obi abomoto ba niye omu odo e won ka bo hu tiwanu si enne yakofa bible aba do ni dia aba wale ba ko o wale wie ye na monko court monko sensan keme mu sensan wi a fa 2 minutes afa so ba ni nsem na sanda mo ba no udi agura dada nkyere no nko san nkyere de mu bi ani bi dada dia ye otu ye nkwa ma wase bi agum ti dada dia no woni baba hu so de tim no awu so upi abonte hu so no bi kwa Japan ne buofu but sati ti dia no mo ye no eboa yen mema efatun kakra bi won kramofo omo ware sen so mo ware 9 ti wale 9 ti wale miensa eti o ware 9 ti bu emma be edu wo de osu nyansani okobuni adwene no wo ba ko edu se beto aba wono beto ne mane ne nyina mbaka bom no mato ebe edu dumienu obeto dumienu wo nyansa dodo a wa ben no na bana koto ba ko mo kuyi obi amana be hye mra de ama obi o sha obi giso eti enamta no omu dale yen ya sa no ya se na mo mu che ba mo nyenie ogoro nti nti yenye de nsaguo no esaguo ai me say yen de bi aba ya mamam ayam mayen na yakofo buani nyama bi aba ane bible nyama aba ane yedi ya kasa ye hu ogu esaguo enye boni o hwe uti apaya omuyiye ya so uzakizo fakare empire yen ya bibi fo enye mana akoti bani befa edition ayu amamre na mane no wohene hwe president hone for the hone chidon he defense minister hone sana hene nye finance yen ya kunya ne ho yema no ana mba fa suaye won se omo police no etu de na ba ne baka saudi ne nye etika ba no esaguno mugu ye no omu gu isa omu gu di apaye oyi apaye na obo bibodin obebo aso betuo oyi ko bebo wo so bo apaye tudu anu si no ai obo apaye abraham nyame jacob nyame hwan nyame oboko asafu nyame ana wo kan enya apaye na wiye okay nkofo bia dada ya che engrofo bia dada ogoro namsrew se apaya wo pe yenti no ayire hu nsaguo ya paako mbikom na nyaade a me bebo akonya bia osi akom o sa akomfo nso yi apaya nyo adwen se o yes am ya bebo akonya bia akom ni tie o akom ni ka akom nye bo bakre ma ant akom ye dia o ye di sumane ne ma no eye wako free yasi wako jachi kwan wudi to konfo no chi onso den ka be fata o konfo no chi besina o ti de so go edesi wo desi ai okay edesi wo
we sikadwo firi so de bai enya de bone ye de no akom eye papa eti se honhom ne obi fia etimi bon hwa edu se wokosa na aifo kosa ye kobusa ye nkobusa enko se ekwan mu ye asani akọ either for say no muso timi ko asofo no mo ehonum ekobusa mebua eti ye ne nkobusa se ekwan mu ye asani akọ suma no suma kwa hene no obusa se ye kobusa na namansa hwa the first na nam tumbodwa esubetuma muna ombetuma ya na so ne tumito ogoroti ase nti se de mene nananom beka etiapam ye mu akonya bia betie bepe akom bia ma na akom ni nanu agusa sabre me ko nyame mu asofo a yeto ye nsafre wo mu enu 31st night no kure ni nyame anim na da je ni puso na me kan ma ko wi se ogoro na wan kwa asori Osi. Obiona kwazo ego pa ko no se ogoro me microphone eh. Ogoro so ande no an kwa asori obo night. Enti ni nyina aye. Oko India memu ade enti India ekoso no obi age obi asumtum. Ghana nko a asori Christopher na mu kra nko Pentecost. Na se oko SD a mo ya atamfo. We call Presby we call Anglican and into Muyaka. The Jehovah Witness crowd ya. Come here as a Christopher Gray, you are more free. Says one, you are more free, dear. Intimidate the American say, Bidder me Jesumbia tum on condition say, oh, the Boagan and Punchu, Gan and Coswo. Maybe I'm more so for Miss Row. Ukrainian men, you are so funny one in Cassaya crown and a ye. A good Christian mass. Christian Chidifono. Omone ye ne be ma ekonya a Christopher Samre sofo Samuel Asanti ewa nyame nipa amu akwa ba se na ogoroti a osimi de ye nyame adoi fa homa nyame e fa ye funu to obompa ye na ezoti ana anzu afro nyame nipa mamu akwa ba ye no yame na pom ti sei yankopɔ adom enra 31st night na da je ni puso enra no kure ni nyame anim mu amunni me dada no twere ni se nyame efrewa na wankasa nche se nyama dada ni nyina akura no atwam na enra no kure ni nyame anim odifo Elijah ka kuma bi se ka mbubu nkonya ye bom deliverance adan de na de enko o se nipa de o sachira wa adwen na wa firi upemu a okoto se obi atwa ahwe aso dem a enwa adwen se one baifo o wona aben heaven anya no kore okay mami ntiwe na obusa apaye ne mpaebo se de be ya atiefo no mutie ne betene ma ase no okay bible na ekuta yen no nyabotre wo no se evans wo hene ana obi apaye wo gidie mu no untia okay na me bisa mintia kra apaye se wo de kofom a eye mpaebo ena mpaebo nso eye apaye na me kan se bible na ekuta yen no ye tro no kasa bi e friend Hebrew Greek ena Aramaic enye Arabic tini you a Hebrew Greek Aramaic now Christosum far by from Jew fumu inti say pipa bibi e wo Christosum a ho na yese de fi Christosum far by nyina no ati say wusi dan no lay foundation so lay foundation a dan na yetisum sesi ya no without the foundation dan we ntimi nyina ho inti say ahwe bibi wo chorosem mu Christosum a ho na yese ko hwe fi now meka mpaebo ho asem o Hebrew kasem no oka mpaebo a eye pale P A but A no ayi da soro L A L now the interpretation ni o say to intervene bibi koso ewo nana wanimu a assembly ma wani bibi koso onti ase I say we intervene I mean what kode that is prayer okay two to interoppose bibi koso ewo oma wawo mo ntem oma du say so mo ware but aware ne nkoyi emma
you have to interoppose and know the reason why adeninya de ben enkoso. Now 3, to meditate, that is prayer. Another one says to judge. Intiana nanomum penifon so mu gunsa edu ba bia omo judge. The same thing to prayer. The same thing to prayer from the Hebrew translation. Oto aso a osi to intercede. Yana nanom gu ensa omo intercede na na nyesa na tie. Sa na mpaebon so ye intercede. Ade we de ya ntwe mane ma efiase wo Nyankopon Yesu Kristo Nazareth ni din mu. We intercede. That is prayer. Enti se obusa mpaebo a mpaebo aye say we interoppose to intercede, meditate and to judge. That is mpaebo. Now busa mi bibi say 31st night said ye enkrofo call ye adenti ne bo mpaya bibi nya de ben ensi nyesa na woka no. Bible kan Proverbs chapter 19 verse number 20 eba no o say enipa susu ba de nyame pe no ma ne bem. Enti mpayo mo bon the first question is obusa won say papa in the year 2021 a day na obeye enye day na memeye. That is prayer. Prayer is what God going to do, not what you going to do. Enti de nyame beye ena so obusa nyame na wa kire ne kwan ne purpose and ne vision on 2021. But a Christopher Bebre bompa ye based on omahodene me fra bibi say chemical prayer. And now because on them yet tiemusa most of our force cham pastor bibi ensi oka was say nyame de otwen me gidi say nyame twen because I have 4 season in sutobre awobre awrobre na bakoka ho. But say ye die Bible ni dia Bible ne say mo amoye nipa mpo mo busa mo made a wode mamo empra he na me Awurade Nyankopon enti Awurade ni tirimo odene say me yare na me bon pa so onsam yare na still onsam yare. There is a big question mark. Adia me hu o Christopher mu pa ama mpa bebre nya adwuma ne ye pesa me nkuminya atro nada esisi. Okay, Proverbs chapter 6 verse 16 or say niaman sia we na me Awurade Nyankopon mi ti tieni yo eni etre ni nton anu edi konkonsa ena hale etwie emoja edibimgu de otsa anuanu mienu ntam takra wodwom okoka asam kire wei na obeka asam akire wei. All these things are the on them. 31st night you go akobom paye, nothing will not happen. Okay, Samson na Nyankopon say I hate a lying tongue. So defining the word I hate now, that means it is a detested. To say onwe ebia kramanam. Now be the kramanam abeto o chansi mu. O tam chansi ni na edebe atochene. So God said I hate. Touchema and editor Sunday. That is why 31st night a lot of people be caught. But BBNC, that is why I bomb paya BBNC. Prayer is a heart desire. And Paboya akumamu adia ofishe. But akumanu so wishe for any Nyankopon. Enti elsa wo akuma any Nyankopon adwene ekape eye Pabom paya BBC. Mrs. Subiu, Empire aya akumamu desire. Desire no kramaka say. And I say a bro peso. The word desire is more than ope. Dia ope you are kuma shishe. Enti Obabi bompa Bible mo say mi hie makuma mu abusade hana ade agu Awurade Nyankopon anim tie oka asasam no sofo no ka kire ne say ene Awurade nya nia open mouth it collaborate with the word of God ene nyame asem eyepe enti prayer aya boni bebra enya djuma 1 atrodoso e Christopher anum 2 19 twitwa 3 pesamin kuminya 4 adoso na sofo ye ni sei obi twitwa na ntirisi na obia
enso nyame atie ne mpa ebo ama nato atikreta mienu mame ka se minjiro nyankopon hu ona bo niema wo wiase nyina God create a things be from say demigods no hu omunso otumi mame nkyere wade bi nyankopon amobronsam obo angel according to the Bible, but disobedient into your friend of Bronsam. Mema Remfi say upe homage ma bibi biara the open wayamau. Nature, mechanism of chimu, a body emu. Senio, a bet me about any panotias on them, but pay homage ema body bi into obeyinano. And yes, you can say be our John 17, John 7:21. Mammy monitor for my nye ubia na nyame shira ne wa sorry dem. No, Debbie. John 7:21. Or say in that day, Edano, enipa baka say Eradi, manfa udini ento ahumone, manfa udini anyansenchen or say free me so call wa we hear the entry. The question is say, and you ready din boy. But here is the case. Already dinner our boy and a sign our born. And she started the first night here. I will be a kobi, obi a bomb paye. But a yawanga, obusa rade, or ninyamia jere, a yapeno, and no nyamia de bay, etio. My Mimusa cousin, you know. I didn't think a coffee deba, as of a Yansen come. And I shall say, sometimes God hidden the things, or the name see it. And you can Proverbs chapter 25 verse 2 or say radin yankopon de niam asie na so den munyam na esa him for say o hwehwe na mso benya munyam intimi say obiem say denti na yemfan say 2019 Ghana fo nyina 31st night yakobo mpae covid ba yentimi amon mpae anka say empese yade kodi ewu bia beba wiase na Ghana ya ewi ayen enu be yima no say meyu ano say yentie nyame ye kan adwene. Say ye tie nyame a okasa me money pani dini during COVID no me tesa no mo ka bi say nso to abeboa yen. I know the person on ne ma omo bompa ye we din omo bompa ye the next day nso toy but in the sight of any pani so mu say any pani say wonye but nyame akoma mu no wonim nyame adwene enti da biam ka say don't judge. Who are you to judge? Don't judge. Nyame makwa in the Israel. Nyame makwa mo bi akola no 7 to 8 years. Ebe di hini wo Israel so. Enem man ka baka say. So far santima misa ni say. Menu mienu nyina aya akoma ko 31st night ya bompa ye radie afiwei mi hia adwuma ye mienu nyina adwuma ne yepe. Na me nya no wa nya. O ka awie say. Meka wie say nyame na nim akoma na yedi ko ho no no most of time yata ko to sa test no bada akoma na ndisa yase ba bia banu ana ba sa sia wa akoma kro but ebetima ba sa akoma na yakro oka akoma in the Hebrew word no it is the spirit sana Bible ne kire oka akoma interchangeable edu ba bia de ye honhom edu ba bia de yakoma enti so busa say yes ha no does it mean say na yakoma yepe asuna na kuma asoso for like akuma asuna akuma but yes ya in the face of any penny so there you hu say yes ya but in the face of God oni ni makuma yedina so nyame be ye wo odia because of say with your heart no it has been met to the level of God understanding into most of your diamond onyame de mama utie agia santuma boso 104.5 FM media utie wiase mu nsem yensem a ehu ya bowura ompaye a wo bono kra no ya na awurade ohu ne sen 31st night me say just wo bia kwasere emu akromfo abaifo na de mi yanse communion aye chede amanyame ma no na obi a utumi se ade a woji onsem fata na so agye di eti yetimi ka hwenkyere no oh ya na du babu anu ma akọ kan se be ka se na nyame fie na wo na mame misa so fa sante kame ese kristofo bi no nso
omu misa omu hia de enso so enu be yima no sen obi won ma betia enu papa wa ko ojina me nche awurade yi 2021 de me peka o na wo boka akro di na me na nim din senti so de ojina we ubenya ho petru anza na ya na me kase nyame obo wo no from day one obo to da obewu wentia mi bisa say nipa we san ba be ka kire say 31st night nyame en bible ana me yi ano say nyame obo no onim de eso de mawo me papa bia no kire ma de bible school obo mpa ya so benya ka at the age of 40 and onya ka then also one of the day oto no tese nyame kasa chen say this is a time I hear ka because time na obusa me de mawa emwa not necessarily say no nyo ampan so that time no say saka ka na nkam say bia ankanye but 40 years no na adwene mu ayede ben ada ho ote ensem ase ohu de oye ote de oye abrabo kra say from 40 years and over 25 years 27 years or so me peka we me sit down me nkasa ye bone enya bone enyam from so say nyame aton nsem abesa jopade no enyam from so but said the okano kan nyame de ma wa petrol obede no ato kan no bibisa ya obede kra na watimi aye so nyankopon no na dwene na ubusa ana ubusa wo wadwene na mimi se o ya nyame nso de mabinum de so o mo hwe ana because said the wokan papa yi enye nwanwa se bia akoma abubuo peche ya odi bisa aye no nyame de bema no eti saafo no nso o ka akɔwie sɛ nyame de ma no sɛ de wo ka na o deserve sɛ nyame de ma no yaba yenya very careful yana me pese me ko baabi if you don't take care you pray and how obenya bibi but do be ko wum bisanana if you don't take care on hwe yi ababɔ mpaye obenya ho sa be ka bibi adafo so bi kai wasi nyankopon o tete na so hwe na ye ya na mo atoka no asesa nkrofobia o monye papa aka ho ot kohwe mu tugu if Isaiah say me na me kum na me man kwa so obi wo ho o temi awurade nyankopon a o musa na won kan kire me na odi for some asante no kure ni nyame no on a Christopher no ya na du baabi wo no mo a yasimu nsem abedwafo ne de gon ne chese yesim konwa ya na bi kura nim say yem pass of na say yenwe ni say na no 31st night no kura ni nyame anim ubewura asore bi mu no utimi so mo ye be senum edu na wo ho na ko speaker e kasa gu o mo so a yemisa ya na microphone no enu na du nyame ho ntem ana because mentiase bible so umusa ye no po no okay na minim umusa unim contents na bible no say umusa ye na minim ene na babusa on say adan je radu unim na on fa mame that's a question the enti ma babusa no say ma kire mu say ye wo anyame nim bebre enti mu de he na babusa de na free ne ho unim ne mi bisa wi de na traso enti de na traso no ma de yo mo say eno na be nyame hu ba nyame nim o ba ba sesa sa machine no onim o be rede onim ufiri wa wonim o kan Psalm 139 o say onaye ene won sorry wadwene unsusu ye o say your thought he know your thought he knows your thought onim unsusu ye a wosusu wo adwene mo a onipa bia hu no nyame nim enti oni bibia so far santi mame sanfa mra obi akwaje classroom school classroom class 1 class 2 class 3 ni nyina ya sorry aha obi ya na sorry na obekọ no we ye bie ye yalla ye na wesu ye praises ye jira o wasafu ye wa na wesu se se unti we dia no ati we dia na mi bisa se enti num na wase ye tu a Christopher fo se 31st night no kre ye de ye hu kowura nyankopon chese no ankasa na basa na se ne de ye hu anu no mogam na mmom no dede no nso so sabi me mebo asori a ka me na me damu ase ka me se ya na du babu anyame ma no susum wiasema se na meka no obu okro no Kristo na abo ndin ho no onimu no on sa ese wakotena zongo na homachi ye tiem otima se sabi mpedi asa eye dede ma ya but ye kase
akyire dede ase a dede yɛ bibi a ɛkɔ so awo wonti ase so ho eti wo so gungure santa gungure san me pese mbisa sɛ ya na won sunsuanso wo mpaye na mo bɔ no so ana oh to me enti me kame empire is not dede but don't him say akoye bibi such a way say me put ni say and ma menka ni say yesusu say yes ah ebe Kenya in the church members no ebe Kenya eno na be man hu say ebia say he ma menka say minchiro na me na edi nkomo bi say Christianity enya religion, it is not a religion, a kingdom. Say a kingdom wa yebehu say the besifa arane no. Christianity a kingdom. So for some asante medasi. Mamemna Prophet Elijah Opoku, House of Fire and Anointing Ministry. Enra mi ankasa medimani hu ade. Na mi bisa se obi no besumo nra na 2021 ne da ye so papa amam se de woni ne kabo mu ebo mpaye na mi bisa ubeyi anu sen ono na misa de oso obisa ana nyame na antie no medase de di nkan kese pa na se empanimfo eka asem bi kura se areto ewo nyame nsem ena okenka atweresem na Bible ka asem no pefe me yati asese awurade kura wontie adebonyefo mpaye yen hye sa asem we so o se awurade ntie adebonyefo mpaye obonefo nyame tie ne mpaye boni onipa wonu ne ho na ope mu aka ne bone na wasere ho bone fache enti de di nkan kese ne se yeni 31st na ye ko no ye musie ho se adwen ba ne de ko asori fie ho ya butaya na ye di ko nyina ne se obi kura ne gen ne koi good obi honum kura woti se obi ekobi se wankobi e beka se wonye obi kofa obi phone 31st night ase we have good so dem so hu enu nti no okobi wo hu se 31st no wo so obi akọ asori enu nti no okobi enti se nipa we busa se e de be pa na ode kọ aso dem won mo bebusa ebebem enti se wo de agen papa ne kọ ye de a ekwan bi aso agen papa ni nti nyame obetie wo Bible okay na mom wakoye niema bi ensem fata e na wo bom paye usu frɛ awurade busa se ho na wo bom paye ne kire no endi se mpaye wona amamu a eye wo no waye anase nyame na aye enti ejina adwen a wo de kɔ obi honom kro aye na adwen se okwa aba na ade ete a wakoginem enti obi kɔ 31st enra better nay sani pa na okɔ 31st no me ka me kire sa abre kɔ hwe ba bi o gina wa bro mo hu ba bi kro mfa na nansi se sani pa we ya okɔ 31st ni bi no ye musa se sani pa we ne mpa ebo na okɔ boye no ya woni nyame kasa se bi kro nyame nye na dom na afiwe mu eniema nye yie ma no ujiri se ebe ye yie di ama no enteto da bi ya na nye ya sofo no na mu metoda bi nso a ensore ma no nso ka ho ewom se ye wo adifo atrofo asofo enye papa but enra odi ka no krese enra se wo ba House of Fire hwe awurade asem e de to ho undiluted word of God enti se ka awurade asem ne kire wo na se wa amfa na wo ba na ba be ye de wo pa na che se horom no wo no nya wa adwen se ye ba ko a eye me fe ne se ummodin se ufie wo fa asomasi na eyew na mo mutimi create picture no mani hu se nipa bia yesi e ofie ho enu nti enam so amansunso so sei na eba so no no abodin ende na e mani kapa sofo bia nka behu anu starting koso ahine ka se otwito de pegu so ma na anu kwasi ade twam no enu nti na ama sei oyafunu wanya osa but now nkone sa enu ni ade amepe wasem on se na sofo asante kasana Kristo somo enye ntoko Kristo somo no si ehwemu a Yesu Kristo ye na je nkwapa Yesu Kristo ayedi na chi no ne botaye pa ode baaye ne se oba de bonyefo oba edu ba bi one omu a
omo ya de bonyefo to nsa didi ye no utie Pharisee fo na omo si adenti no ne adebonyefo ye de to nsa didi but ye rese nei me pese me we ni obi a owo wiase obi a watu nsa wie obi a obeifo na se nipa ne medidi na tem be de ne metimi atwene de na ba Kristo mu so te ne make ase ma se me mfidi akwa akogina abonte me kwa ko preach me duru honom no e maba wa na o ma address ye na me di o matem me duru honom no wo ma makọ se me kwa akọ we ni wo mu di ama Christ no wo mu na me duru wo mu so a ene che se me ye wo mu ugidi se Awurade asem na me de ko ye no me ko na asumdiem ana me ko ne sei ye rade wa difo ni bi honom ma Bible me afro mu the weeping prophet ni abu o papa asichire nyina ne se nyame di asem no be ma no de nkom se no be ma no na gina se de obesi aka no se de obesi adi kodu ade no e be me abo no ne jade abusiam enim se 31st ye abusia bi kura no aya kakese pa obi atam kotokuro sana maame enya asem ketwa obi onum kura 31st no ye hwe asofo mpanimfo bi enne krambo enne ye ko asofo no bi aso dem 31st nkom she beto honum no a create confusion abeto obi ni obi nuantem ye na asofo a she nkom NDC no mo she nkom MPP ni emusa se Kristo som no etisei enti die Kristo de maye no si e mewe ni akra ma no eno ne ye ya na eno na to da bia na ma wana ewo wiase na wana ensum Kristo no eyo omo den krambo so mbeba because o to nsa frem se memra be wo kra wo to nsa frem unim ne wo ye so eto da bia de me hwade se ye ne afre hu se agidifo enko se nke ye ya brabo ekrambo atwi wiasefo de omo ba beri abrabo ne ye musa se atwi omo de omba na nese entwi omo mfo omo made a ene ne de na minu mienu ye yi beta Kristo sumo nso enke ye asumdue ene Kristo ba ya ode breye ne ye musa se eno na ye adwuma na after 31st he said ye koye ye ni se betimi abamu a ejina ye so enye Awurade na entie mpaibo Awurade de Bible say na so abue ama ne man mpaibo na mu megina de wo be ye ene be ma Awurade obetie wo mpaibo ana se wontie enti nkoso so obusa me a de enti a 31st enkom se bi be koso the entire 31st obi beko asore obeko akobo mpaye ade ebeti no na de okwa akobusa no ni nyina agina me no mienu so esanse de Awurade o hwehwe no ana de Awurade kura opese ye no eno ne ye ana senye no de a na chese yenye nyame ba nso de a ene na mprise obebusa bibia firi Awurade ho entu ba hwese 31st no afi etwa mu no enkom se bebre ko so bet amen edi bentina 31st no enkom se bi ko so amen eto da bia sofo no o se enkom no kro na hunim no ode se enkom eto da bia ensori mana ye ko asori mpo no ye ko ye mpo no ya dwi bia ye di wo fie ene ye de ko ye duru ye no sofu no pretty kra mpo no ye nti asem na o ka ne ye se sofu no o ka asem no maye de pese ye kire ne se ase sofu no ye nti no o ka asem no but sa ne mani nyina na ne amato de bi na se ebusa bibi fira Awurade ho a entumi mem ne emusa se ade na me kokura mbo se me kwakoye na meti ase enu 31st wa bedi adanse ye hwe o ma na o ma bukuro mu bepie ho na nipa wa bo ya wo ka Awurade asem a kire no ususu se nipa yi enti be ko na sum obi honum kura wo ba one ne ge ena one ne baaye chese tama ye preach no kura mbo no satam no no ne ka ode baaye o mu gina ho a chese niam o mo ye no ensem fata enso what is obi ekobi nti okobi but enka Kristo so monte sa enya so obi eye bi nti
ɛna wɔn nso wɔyɛ bɛtɛ ne deɛ yɛayɛ bibi te sɛ sɛ ma nkɔ asɔre a yɛbɛka sɛ me koraa menyɛ ma ɛbɛyifo enti duru hɔ a ne asoɔ yɛ ma nom nyinaa ɛno a sɛ ohui obi wɔ hɔnom koraa abɔnten no asɛ ne kɛtɛ obi a ɔba 31st wɔ abɛda hɔ enti sɛ saa nipa wei ne botaeɛ ɔde kɔɛ amamu amana a na yɛ saa nipa na ayɛ ana ɛyɛ nyame na ayɛ yɛnti aseɛ sɛ nyankopɔn ɔni hwamɔ nyankopɔn ɔni ne ba bi ahwamɔ da na mmom yɛyɛ nipa ɛna ɛyɛ a yɛdi yɛn ho hwamɔ bible sɛ onyame nyɛ nipa ɛna wadi atoro enti nyame asɛm yɛ ɔka biara no ɛbɛm yɛmu sɛ sɛ nkɔm sa 31st epi ɛgyina no na ɛyɛ ɛbɛm anaa na ma me hwɛ ne sei prophet yɛka na nanom yi apa yɛ hyira ɔmanfoɔ no a yɛ a ɛnyɛ nyiyimu no a mehu adeɛ bi wɔ ho sɛ sɛ akwankyerɛ bi ba na wɔ sɛ wɔbɔ afɔre anaa wɔ sɛ ɔsid koraa na sɛ bi ni hɔ a wopɛ kwan bi so ma nnipa no nya ade no bi ɛkuta na wabɔ mpaeɛ ama no na wafra even deɛ ɔnyaeɛ no na mmom no asɛ asɔfoɔ no bi nso koraa no sɛ bi nkuta wa 31st night saa ye breki ye dome ye du wura nhyiram wankasa ye die nkosoma asɛ saafo no de mo mpae ne bi mo mo medasi on sɛ because sunsun wi asim no de ntia na wi asim sɛ ye di wura saa side no ekodu ba bi sɛ da bia da mo me nkompae bo ni aba ni abetiatem saa saa me nwa timfifiri ye ban so aye nyamfa so bia na da bia da asɛm kro na we ba yo kan ne dia na otwemienu na we 2021 ye yi mpae sɛ 31st night na ekɔ no ɛsum ye ntwa so abapa na sunsun ye nyenam sɔfo on sɛ no a ehemfo polisifoɔ sojersfoɔ ɛne atitirifoɔ hwɛ yɛ a dodoɔ no aba bɛpie asɔre fie hɔ na yɛbusa sɛ deɛ bɛɛ na ne yɛda n'adi hɔ deɛ yɛda n'adi nyinaa 1 yɛhwɛ adeɛ yɛpɛ nkabɔ mu wɔ hɔ enti berɛ a yɛduru hɔ nana atutu no ntoma ade nti ne ampam ne sɛ bi a ɔyɛ nana nti bi a ɛho hia koraa sɛ ɔbɛba asɔre fie a ade nti bikɔ kristo ɔnsɛm enti saa nso na obi a wɔni sika sɛ wɔba asɔre fie na bibi ɛkɔ so na sɛ yɛhinta deɛ bi ade nti na ɛni kwan sɛ ɔbɔ mpaeɛ ma no bible so ɔde ma akwa enti mo nso momfa ma akwa enti eduru mmerɛ bi a ɛnneɛma bi wɔ hɔnom a deɛ wɔni bie deɛ wɔwɔ bie saafoɔ no nyinaa yɛkɔ asɔre fie a ɛni kwan sɛ wɔ sɛ yɛyiyim ɛwɔ sɛ yɛyɛma no nyinaa yɛpɛ ne yɛhu sɛ akristosom no a ɛnɛ yi yɛasom no kristo baayɛ no wama mɛyiyim yɛhwɛ adeɛ sɛ kristo sɛ ɔbɔ ɔno ara ne diem nanso ɔno ara ne deɛ anyɛ no bible sɛ dodo a wɔgye no no wɔn a wɔgye ne din di yɛ no wama ɔmu tumi so ɔmu nye nyankopɔn ma matthew sɛ kristo yesu ɛbaayɛ no ɛnko ama yɛba o bɛtɛ nnɛ yɛne amanfrafoɔ ɛnɛ bi aba abɛso yɛ so adentia because wanye nyiyimu enta de kudie ntia ya na eno saa de ni nyina kɔ so wa asɔre fie ɔnom ne sɛ kristo ba ɔbaaye no wa meyiyimu ya hade eduru baabi no on kristo nkyerɛkyerɛ ɔde baaye eduru baabi ne so wɔ kyerɛ a ɔmanipa te nneɛma ase ɔmanipa hu die ɛwɔ sɛ ɔyɛ na ne yemusa sɛ saa na ɛkɔ so ana ɛyɛ prophet Elijah Opoku medase na de ntia yɛ asentodie no yɛpɛ sɛ honhom yɛ nyina yɛ nam yɛsi afefufurum sɛ woyɛ loose na wa ma okra no na ni anye ne wa nyina brane bese mframa kuma bi wanhwe by for small boy 2021 behu anu ɔde wosene na ɛkɔba ne sɛn ɛnkyɛ na memetie fo na bam to cross examination ɛkɔba ne sɛn na bitimi gu nsa na kyese proma no yom betwa na obi esu abusuapanyi bi ogu nsa wi a na kyese agya abusua no nyinaa nisuo ya na ɛno nso so menkasa honhum no bi wa ani sine bi nkoso me dase esi drama mfo so ane aka ya no no kre on se timisi yesua ensa gu yesua okay se de na sofo kan minim se saa nso na mpaibon so usua ubehunu okay
enti no se na ansa na na begu nsa ama won atwa ahia ho nyina no bibia ka omakoma ne se omoti eniema bi a eye sunsumu ade a ebia kra efisi wo no kra wonte da onza ukokro bi mu na se ye ka kro no abakosem ekwan ya fa so kro no ba ya wo ho no kra na bibia ba be hye mu enu nti se wo ye leader na se edu si kro na no a sa ne ma wo nyina se wo hwehwe na utumi amanfo mu di wachie no eti ekro no abakosem ase ene nia wo ye no omo mo ti ase so omo mo nti ase bibia ko ese mpai bo aye bo ebu ho no mo a wo se mebo say the cantons no no nko ano ogusu no obo na omo aka nyina ntehwe no no nko ebo sana etie sofu bibie mpai bo na ne mema na edi na chi no se omo bra aduane om bedi kura no sofu panyin mu ombi na kote yabro akadie bedie de sa unim so obotons no so person ka cha saf man se omo bra akadie ombedi enti no ansa na na bibegu nsama omo kromofo nyina no aka wo mo no na che se kromofo no ati kro na bakwasam ne nsam a na na ne kan se de muduro esifa won se nsem bi ho no aye kan wonya te a se ye tene da enso asam kro na onipa foforo be kan utumu se sunsum wom enu ntino yesua wansua unhunu edi enka se ye bie se de na wo kan anu na me ka kire me mami Grace bro be me chiawo na me ka kire ne se Yankopon ma ya adwene emfia biedu se na wo kan se wo 31st wo ba na kromfo be wiawo last year wo kan se wo 31st wo ba na kromfo be wiawo ntino this year no edi na se sa wo ye se de na opani sofo kan no Yankopon adwene ode ma no se wo ye ntutuye bia se bi wo betumi esia no na da bia bakọ beba na kromfo awia wo dia na kwa akọ no kra na mfa so be na na ewo so enu ntino nkoso di esese ye ni se bibia wo ye bia rusua u behunu se wansua unhunu intermediate de meka no nananom yesua ye behunu na ade a eye nsonsono ye da nananom ene timamufo entam no eho ne yedi hunu mpaninie na mama hwe onsi obi wo no mo sum bi mu ana kuro bi mu kuro tumi ka akuro die mu ede na mu ade kikuma we ye wo kuro no de ke ye nsakira e bi wo ho anka beboa mama misa nsaguo mu no wo anka sa hu se bibi wo anka etene ne kuma bi abefu kwan so anka beboa meda wase nsaguo no de bato ye nananom no se de medi nka kan no se de wiase no eda no ho ne asu eda hu bi won se meka se tete no ne ye de nsafuo ana na egu okay ekire ye ba e ba snap me kai se asori bia me koye se de okay nsaguo ya sofo no o se akwankire emu yekofa fanta bai ma o so wo yi apaye e ma o yi apaye nti no na me bisa mo se na se sofo wo te ase se be nsaguo enye bone okay enu nti no eniema bi wo ho no ebetumi ansa no on se yema ai se enhye pateni kwa se Kristo sum ye enhye ana nananom sum ye enhye di entra se ye de snap we ba ne se wo kuma se me ba se me ba begu nsa ansa na ebia menya nsa afuo no gise me kwakura se baabi eno kura kwa gise onya betwani bi a oho no mo otwa ba nsa no anya bi di ehunu se snap de store bi abewuram bia no wo betumi anya bi ato enu ntino se wo de snap no gu a adie ma ebema ho ye hare a uhwa obenya ne ntem na ubefiri mu na ya ma yetiefo abambi mamisa ohini bi wo ha anabusu apan bi a wo yi apaya de ono nsa no no benum no edoso sene nsamanfo be se wo ha na wabo omudin no eno no amamre kwan so no nka wo se nsam ana wo no mom na wo che de opese onom eho no nkoso enu de enka hwe kire se seven pedriasa se wo konkonya fies na se wo gu nsa grass na wo hwe nsa na gumu no okay se grass ni nya ye ma na se o kanchia no se ensa na wo mu no esa utumi mi ehwe bi sa aka ho e ma anom no enjesa dia me ka de me dia yo benum ne dia emfa ho ne se bottles no ye be edukura no so betumi anom ni nyina dia eno kura de emfa ho na emom ne wuhwe ama nananom de okay say grass ma na ni nyina nam ka say ensa no de say the soft kind na symbol bi a ese say udigu na mum ensam a ewachire no enu ne hia enye ensa no bebre yo ene wokọ nananom enkran omo snap no mutu so na omo de snap no omo hwie nwhwim na omo tugu yensu ya hase no ye hwie ku grass mu na ye hwie gu efo na de me bisani abusu apanyin bi wo ha even crebe ma musu senso ya ye wi ayetu apon ogu nsa no ohwie glass ne ma
so meme hu se ensamanfo dodo no omu nya nu glass ne fa no no mo manum dodo sa na me bisa eno na me ka se eno de ensahwe opa otimi nom otimi nom ende de obanum ne de eno de ensahwe se bi play se yefo obi ahode nchia eno nti so onya gu nsa ne wi a ensa na aka no eno mo amho na mo na mo no na se buzu abani so obanum na ade nyina munya no mano no moy se enu gase na weden e bia ope enti na ninsan mo onum de enya hwe ai se bia me nsa memu de metumi atie fo kakra na me nkrofo kakra na ja sorry so na nemu so for asante misa yes brother she so for some asante duru ba bi on ma ya na mani wuma asofo bi me ebe de be nwanwa se konfuo bi ubone twene ana otu ni shire na mpatuwo bi ba wofom bosom no ana wafom obi abonten kra suma ni tisi ne so a otumi eyi waten yeah etwu besi kwa papa ne so beta sa asofo ni bi wo no mo a one ne na kwa asori a ya small boy bi huhum wiase no amna yi wafiro 31st night ya be bompa ya nso wani be ba ho so no obi ntwa January obi ntwa February ono so okwa presby okwa Anglican okwa Methodist odi communion entia na mi bisa se enya ni wu ma sofo no se wasafo ba yesi aboni dua ama se bi nsu awo no se bi owu pichi bia utimi kan de opekire no watimi aju asafo ba ama se mu yedu amokka nkron ya na nyima ni wu de ewo mu ni se omunnim nyame kon mo som no asafo ma no oh in that so o kan say sofo no ndime kan say sofo ne na sofo ma omunnim nyame kon mo som no okay asem ya o kan say asako a different story so na aka no say so na o sole ya na o kaseti ano no obobo su a na akobo na su wom okay bato de fa no to oh entina mka say omunnim nyame kon mo som no say nim nyankopon ko a because we no go kasa asabno because the me ade wa postmortem yenye ne mba me kakra enwe ni sei wasafuma bia na otwemienu bia osie funu na yedua ne abom yeah na otwemiensa bia obesie funu no na bia obi na ato na du eno na mbisa se basa sofo no wonni yaw obedi yaw de di kan na ni be wudi etosumienu but there was obusa se adenti na tesa. There's a difference between repentance, convict, and convince. And so that's an enemy and saying them. Obitia on them or on Sacrana Juno. And this for Yana family. Sanity, on Sacrana Juno. Repentance means, Ebia, what frame or Josso, baby, I'm Tina Humi, and I'm if you over or say. Sign what repentance means sign no as I mean coffee was a coffee a comfort for bread just so. Some man sign out for just so bad be to me and your fault. Now so be see me. Oh said as I'm letting baby I meant to see you. My nya papa my coffee be a dear ya bomi dua na me yase no na so for ye wo fusom am obi otu ne fu a wentia Yakubu Ndia, ono na me so the entire tesane say ntinam ka say if say Christianity a religion a kingdom wa na nane me be ya adwen say nkom be hwe the entire sade ni see ye e bi kra nkom nsie no but because of say a religion ti cross bi da ho etie fodofo ye ne mo na edi djuma no enche na me ma nso akwanya na watumi abaso ne mom Prophet Elijah yemi say nyame nkrofo sofo bi on motimu say no kure ni nyame anim bonsam no oni tumi won na safo maso wonnam obohye sofo bi on so atimu se odidi a wa me no ada asafo masem besisem bedemfa na ho me dasi on say na sofo asante kan sem bebre si enim nyame kura ye som na ene se de papa no siti a enke saa ne mani nyina ntumi nkoso ewo awurade fie asechire ne se ebi kura mpa enipa na wa sori fie hono no na ebi at 31st muhia ye no na akwankyire bi aba na odi ama nipa ne se bi a onye odi ama nipa ne se onye no ubo se nipa ne gye ye no okokura onye obebu ne se bi kura ade ne ya abosomsom
enti ade a wo se enipa no na nko wo ya ekwan ni be bia ma na na se wo ya saa de no kra eba na ebe firi ne so no saa nipa no nye ekoba ne saa ebe ye de na de sofo no kra ye ma nipa no ayeyi ene wa sofo ni bi nso ho no mo ntumi mfo mo ya funu nto emmɔ mpaye ensire awurade se me sorry me kra mpodi ebe na eba besi enkoso obeje di se asafo ni bi ho no kra mo ni prayer towers e wa asafo ni mu asafo ni bi ho no kra wakwa wo de wo haw akwakoto sofo nanim no sofo no kofi empai bo kra o mobi sofo na mu mo mpaye na beye de na wo kra wo de wo haw akwakoto nanim no ebe de na watimi abɔ mpaye ama wo asafo no bebrebe ya ewo Ghana mamu anase wo wiase afa na mu hanom ye de problem koto asofo nanim a omo da na omo ada odu fi a na onyanadua ne bi di a Bible kura onkenkan bi eno a ne se de na di sofo no wode we na tim ni mini musa enti se koba saade a Satan su betwi afa onsore ma ne so na mo meyeye asafo no ya de niema toto na akwam prayer towers wo ye wo enkrofo akyerefo saa adoma tede na kan wo asem ni nyina ye adwuma asafo ni bi wo no kro nim se enkoso mo kasetia adiye e wo asafo ni mu enti se saade we so kasetia adiye a ebe de kra na bonefo ne hihye bibi fa wa asore ba ho ebe de no ahu so ahu enti se koba saade ase bibi hinta sofo no ohu because me no ka se kro bi on man kom se kro onyi ntum ade e ka ne se nkom se kro ase na asafum se bi ba kro ampa wa hwe ya wo se nipa na nkom se be fa so aba ne ye betekere ye betu ase kra enti se ko ba sa ne sa asafu ba bi wom na se bibia hinta won ho a na ekwa ko hu aka But Bible no so di adanse se enkom se kura no nkepagya asafo no wo kenka Ephesians chapter 4 the verse number 11 a oka adoma chede no ho asem wachiche adoma chede nim ebia ne de ye betene ye musa asafo no da ho no adoma chede ni nyina na ye adwuma senya adwuma sa de a ene sofo me ka mo ate ase se wa asore ba no obewuwu a onti ase enso we bi beto no ode beko ba bia na ni kwa se wo so wokọ akọ solution because nyame na yesom no eniema oya ema ensore ma no wo mani ka asafo nim no ene yato na jeje mu enu nti na saa niema na eba wa asafo nim medase etie for enimu na edi dwuma no ene senti aye asentodi yesi afifufrum ene ye de dikan na sɛdeɛ efiada bia eduru so ankoso hene meje baton stick no wiase mu nsɛm dwumadie so saa bɛpɛpɛ ene na ɛkɔso na ne deɛ ye pɛsɛ yankasa apaya nananom afia hyase afia no ahia nananom koyiye no yenya nsunsuanso papa ɛwɔ yenkrotu ahodoɔ so timamfo so 31st night ya ɛkɔɛ no yɛmpɛsɛ bɛyɛ dedehunu nso bowura ma wafutuo ɛne sɛdeɛ asɛm ne fa wo so no atuafo mesrɛ sabi mprɛdiasa kasa yɛn hohoro ho kasa yɛn sini sentumago tu badwumadie ni so ano ama kasa ho abanyam 03220 83581 83582 83583 83584 urama na won so yetumi agi wadwenkyerɛ ɛwɔ dwumadie no ɛso na meka we sɛ utie wiase mu nsɛm live ɛwɔ Nhyira FM. Hello Pacho din ba bi ade firi Ngozo bema ajo me josminia me sa me mo one bedwafo a one mpeni for mo sia ho nyina afi apa me paso me din de black me kasef difle agreg junction tafo wi asin na bla na nyumle nyame islam pa na ma menti ade kon so ba bi obia ngoso mo bi yeni na mama ya tenie ma se papa na sofo no a one ni din komo no a ansa na obi bi phone line na tum no me so bona baso ma me pa yi enani ntiri mo de amaye no etɔso na etɔakoma so nse asafie no medini die sɛ nananom bɛka wɔ mo deɛ de nti a ɔmo fa so de som nyankopɔn na sɔfo akyerɛ nneɛma bi ma hu sɛ nyankopɔn a yɛsom no sɛ yɛ napɛdeɛ ɛne ne akoma so adeɛ ma no a
enyo ye na ye bisa bibia flee no ho ono ni ma ye ni ankasa ehia ye nti ngoso ye fa ye re se nyame mu na Nyankopɔn kwa na betimi aboa ye wasase so nyame nka mo me da fiti onka onsoso hello beba jodi ni baabi ade frimi nia from Isili amana me kata fi safukuru me tio asama me bi ho bobo da bia na ina ma bosi me ceremony na me no wi na yan kai ndi se yan se me bi ho na me chiao good evening na say good morning a ogi so ya se ere ya me no ya beta kwa sante a hono ma ya kai se brofo no ye sue yin ya dia na dia ya wu tu na dia wu sue dia hina ho de wana ye panini emi ye ceremony ba da me mi so mini dia mi papa wu mutu mu no ni yira mfi u yira fi a ye tu yira fi ku ma ben a wo yira boja sese de me ye kusa se ni fi boko na ba me yo safukuru man so safukuru nti wo ba ye papa wu tu mu no ya me ne ye so mu no ba ma wo yira fi a ti je wo de kura no ko fi kura na ko fi na oduru fi o fi ko na sanu no ba ka se ye kwa ma me de kura ba sa yo mano bakasa na we ma me we fi yo ana kuran so na chirim fo ye de yo ndi ama ya yira ya yira me da se ene wonso wadwen kire hello aba nana ngozo avise se na wenye sika na ntene nka na afra na ma beboa wai we de wa odi se Robert abukase fi ko twunkwasa yisi ji fo na de mo ye ni ji ho good like this when you phones bear for I want to meet you in Sheffield it was what me call latte memo na was I want to crown in wo baby I any for you free your phones wo your call by number 5 adentia latte adentia call by baby any amount for the you ben your phone go on your number 5 ya there because how Christian so many kitwe bi ofa busumwa awon kronu no ba o ba ya o ka se yami ti o ka e normal ba o ka se we ye ya anya o se be kan wa de enti utumi se yami somo no abosum somo no difference mo ba wo de banya me die ni mu a ni penso yami ba ya kana na mo ne me dia ni penso na na mo no enti yan ka ja so fo ni se omu preach then you better as na omunja na maso de no ama engozo medase menso medase hello good evening even sir udini ba bia de free aba tan na fe ngata free ya na sia kwako oso ka sa free adansi akwako ya afu ani kire roma so dan na mente onkan yi ngata free adansi akwako ya nkwa ya ko fu mu hello meet you ya me try money but my pa wa wudi ya me sha fa ne pa o se ya se wono ba lo ka kan pepe expense at 20 say enu na ko ni kufu me ya fe na fufu bia en kan no o si o ni anaka adibia eni so ya se o so na ba so na ko pa kan no wrong o so nya na se munyame ko na ko no no aka de se so ade fufu bia kan ko no na me no edi de so ko na ni ya ni pa Unye su nyame le plaisir ne ja ye su nyame ya ko ko be so mo na no e fa kwa em me na mi sirawo ne so pa mi se siam ne e tri da o mi na da bi kwa mate me da si no so adwen kire hello Ngozo bema Ngozo maju mejusu Ngozo bema we de wa ya je na me bo abaso yin fu na pa aba ko fe o wa ni ni ti fu me ci center fu ni ci o live wanu nyi yewu be man ko so wanu nyi yewu ma so fo a oni o mo ho Nyankopon wo hira na no ba yesu Nyankopon wo hira no wate mi ko mo du makase kase
Nana asenso kofo ohide foforo awaba me manakwa aba emene frisia for na na ebo me nsa ni kromodu makase kase fo ni bi nkase tiare ko na me wo mu himfu nyina nana nyankopɔ won hira wate ene wo bo dwuma papa ma me nta me bo tu fo ni ma fo hini nya bisi nana no bugu nsa o mu sinje o mpe ko yiye no ni nkonko mo so emmo no so me bese bi sa nana se konko mo so no ebo no so ana se anan samafo de teno bisa me bompa ya bibewia me se de o ha me no nse ma fo fre ni ntunofo to ho minim se wo ha me so se be ya adwuma nti be se bi se na nanam so se on konko mo so mo no so no e ya adwuma na se nya adwuma o wa hene makra bye bye. Hello. Oh, Kafra. Hello. That's your name, baby. Hello. I'll meet you. I'm Pastor Junior. That's a trouble. Meet you, Mina. I'm Pastor. You're more canon than the family Kaka. So, Yamisha, of 4 home. But, and no Christus, woman, and Casano. I can never say Christu na Casano, no so many names, any someone. And see, Obia, Quabria, or James will be our summon couple. And so, yes, Annette. And it's an answer for more cost with them, you know, over 80% or one thing Yamesumana. Even Yamesumana, Catalina, and the Wakaman, it has a remedy, Muhammad Radi. And no crown come. The one Casa will lose some my sister happy, maybe use with here. Also, Okafe, there's something that you not on Patania. And I used to not say, or no one Casa, you're going to send me. Enti mo amudi na kide obisa obiti me de o se ma me nkom be fi na me nkosie meta mra o te dabi na chese Christus mo na nye pa se be de kire o ba no abenya ka dika we ahoto dabi ene de nyame de be ma wa de be ma ne mum eni ta so ene o se Christus ni bi nya wa se na ni dabi bi so se afani wo no obenya nkwaje na ta bi so ye we de ye fa hwe ye nsa ta bi so nti wo bompa na bibi amba nya me nim nti amba ne mu ye de bia ne yenda nya me ase ne ye ma yakoma enye papa wo ne mwa na afoforo so nso embeso nya me ye ka te obi pa ne obi nya nko na oba ne we ni ha ta se o ka se nya me eni amwa so wi ase ya iwo mi de ahoto bi eni ne ba me da se ene won so wadwen kire hello Latina penye enko ya huwa de no Amos Papa, and somehow, Papa, that can hook me with Toronto, Papa, almost so much Papa. So the medical come up one the whole this year and I think as I can never go to Boya with a basketball and a bomb. The Mama Papa. Onshira onsoso Amos, Onshira onsoso. Afrefo mienu na me de fredwuma no esi aha no mo. Hello. Tacho din baby ade fiminia. Brahma majo. Mejo siminia. Aben wa ha me ka se free offense obofo. Yenko aben. Brahma am say nyumre. Mama meni agese ya shafe fo France na enkyerɛkyerɛ wei ana modi adi kai. Na da asofo no ene nananom omo ho na se media me mafutu a me de be magana fo no se emra ewiase we aduro no esum bia wusum bia no ema obi na ada wadwene saa som no se wugidie wo mu se eno ebetima boa somosom si se enipa bi ada da enipa bi ama enipa bi ato ne emagu amenne enipa brabo aye basa ni nyina fefra so fufuei abosomsom yankwasi asem ani yakka na enipa bi ato saa ne managu ane ne bone ate atese enti me de me untimi fo se ade a me gidie wo mu se ebetima boa me na me bonyankopon di wo mo yeye ne nko ade untimi na ada amadwene ma me ntuntwene enti me sra obi asa wosom a wosom no se ewo fie o so obatu ye o ma ugidie nsupi
na ɛbɛboa wo ɛniame nko a na ɛbɛbu atɛn sɔfo mu atɛn meda ase me nso meda wo ase ɔfrɛfo a ɔtwa toɔ na mefa frɛ adwuma no nsia hello bɛma ɛgya ɔsoɔ mesrɛ ma wafidie no nkɔ fam wai ma afidie no nkɔ fam koraa hello Meji obiara ne ne gyidie no nyame so wɔ mmerɛ mba nipa da sani biara mmerɛ bi akoa bi ɛtena ase na ɔkɔ sɔfo bo sɛ ɔmmoa ne ma no nyɛ sika ɔgye sika no wɔpɛ sɔfo ne ka sɛ ɔnyɛ abotrɛ ne nyame wɔ mmerɛ ma no ne sa mo nyanso wante ase ɔkɔ so ara awurade afɛ deɛ akoa loto ɔtwa loto saa ɛna ɔdiiɛ saa kyɛm no 150,000 odi ya na ndi je anya ade okofa bicycle no tra so wodi kwa no wodi ba onya wodi skali e ka ka no ho no wodi o ko ba ko da o je tigreta bi ho ye finish station wanya tigreta nshi aye prete wawu e to ti abampa na se ensa nka ya na no nkyerɛ sɛ nyame no ye nyame wodɔ wo tam bia se obianya ne chafa menso medase aha ene brema me kwa ma me de fra adwuma ni nyina asi ma memna nana akwatia obofo dom ye otoso mienu asuo hu kwache man hene sanso no saye kukufu omanso hene nana wadama ye sori so den na oka kire ye tifo yo goso die beka akire tiefo nyina ne se ne yakanse bebre na ene asofo no am yehunu se 7 peduasa omuntia nananom esom ti da bia na meka se se ekrobi ana afie bi oho no mo na akonwa damu na se obia se mekosori ntino akonwa no minia sese no na sa akonwa no ekọ abonten nananom so de kuransa ase yo ntino se basa na hwan na emra medi efesa konwa no ema wo mo nti nananom ne asofo mie nyina nka bom ne yenkyekere oman no na se yekekere oman na ebetumi ayi na mu se nka bom nim na se sofo de ne de nam ha na nananom de ne de nam ha ebrebia no asofo no ewo akidifo ena nananom so akidifo nti na de pasapasa na eba ekrunum nti na asofo ene nananom omo modern se nyina ebe kan bomu na yetumi ama oman no akoso nti asofo no bompae na nananom so eyi apae a ne nyina nyankopon baako na ye nyina yesom no tese kru no so atumi akoso ama ye nyina so atumi afentoma pa nana yakwe adofo yo we dia me da wase mechia me mama Grace Bruby na machia me mama Safo a ofri kwa chiman nyame tia se mechia o ena lawyer de mama ya o adwiso mechia mu nyina me ba Prince esi edu Bruby ni ahenkai Bruby ena Godwin Bruby no mo aka nyina ye chia wo mu enyina Juliet Apel a odomi Abraham chia me da wase nana nyame onhyira wo se yeto yensa frɛ okra waba Sofo Samuel Asante Sofo Samuel Asante oban yentio de meka twato de se a Christopher yensua de na nimdie nyina no ewo Bible mu nti yensua de a niema bi wo no ma ye beti ase obroni ka asem bi o se wo pese wo de ade sie bibini afa hye enwomam ezanse ni ada age kenkan na yente ne mase ebeboan me koyi da bia enkoso da bia me ka me se be ma waye mre ewo mpem be ma waye mre wo mpem wo de frem ye be ma memedru pa a wa utim se enya aphrodisia but memedru papa ya bibidru so obi wo pressure ana se koko titi obi diabetes ha obi ne honam ye ne ya ne dompem o transcentra ne honam ye ne ya pa on frame number we 0241 84 74 83 0241 84 74 83 se bema wo se me de maye mre e wo mpem me wo memedru da bia meka memedru menua Elijah wonim se asema meka ne no kore memedru papa a wonim se onum bia enkofa how bia ne sunsanso boni bia amfa mrew se wo pressure ana so wo diabetes ana so wo sisi ya wo ya watenka so dompim no aya wo ya bomoden se wo de obefre number no 0241 84 74
83 ana obi ho no ma na ne bema no efso ate ayeketoa yare bi na de baaye yebema waduro ama obema no amu asa apagya abeye se de netie no isanse yare ne mum no be firi ho no na ya church de obeye a obema no betimi abeye kese se de na ope no na Mr. Obamode so obefre sa number we ya me kan ya 0241 84 74 83 0241 84 74 83 baby a will be a bit media man. Opeso whom baby I may want many in FM any din share any mupe and go so medas. Na mecha obi bia so afinsiapa obi bia utie bia no mechiano afinsiapa medas. Prophet Elijah Opoku, General Overseer, House of Fire and Anointing Ministry. Yeko ngoso medase enra se wa utu ana mobile uhu niema esisi wo ho. Okay. Me gidi se enra ne de di nkan a woni e ba be bom somye na nkoso meti ebre me gina ho no ma mi minister me hwe sa na mehu se ase wanya ni gie bi o enra no so na was in spirit me wura honhom ankasa na no de na onkai me kai se nkom se because na de gon obo ne nsem Messi me wura honhom me nyame nimpu ni mpu sada enra me ankasa me hu dwiri wo me o kai se nkom se bi na de gon obo ne nsem so obeka ya ma mi bia na nani ohuna de na na hu nkom se ba ya okay me kwedi me ka kire atiefo ene ye papa nom ye mpanimfo nyina ne se Kristosom yenti ase se oti bibi ase a na wo ya unim se de wusi fa o ye no ena oti bibi ase na wo kiremu akire obi nso a otimi kiremu kire nipa ni yie ema nipa no nso eti ase de me pese ye nuanom ne ye maamenom ye mpapa nom ye mpanimfo nyina ate ase ne se Kristo obesan ababiem okwa na asem odija ye nyina nso obesan ba na ne maye na etoso biem na obebu nipa ate asefo ene awufo ate okay enti die nipa uye bia ne nya wadwen se uye de adada obi na mum ye wadwen se uye ama wa wo ho okay ne bre bi bedu a de wo ye no eso aba ena obetwa nkoso nyame ya adom a kwasi ada ye besom bachi memen kwasi ye besom na amanfo obusa se odi for Elijah ehine fa ne ye wo Fadi School Junction eye mamponte kwa ne so kwa abre ene ye wo na nyame ya adom akwasi ada no ye som wi a ye betena senso ene nyame ma edi nkasa ho wo mo yare wo mo bibi kire wo mo adwen etiefo nyina anim se wiase mu nsem de nyame nam me so boa manfo pa yie pa wo mo ni afro mba ne nyame ate wo mani wo mo a sebe ya bo mu dua na eduabo no kura nya wo mo a yenim se nkomo wu awie mpo no wiase mu nsem fo de wo mo hye mensa ye kope na ahoto aba saafo ni nyina me to mensa from se nyame ya adoma kwasi ada wo mo modern no mo ni yenhia obi wa kwantuom enema nko yie ma no obi nso ebi ana yare bi no yare wano madura enko saafo ni nyina me number ni nie 055 00 733 95 055 00 733 95 055 00 733 95 and I say 0240 96 77 57 0240 96
77 57 and cause what you are near a Fadi school junction. Would you see Mampontin Fadi school junction? And I say Mampanase Quaneso, Edumacase Quaneso, Fahonebus as a me per continuation as all dying. You will continuation as all dying the cheaper. Okay, Medasi Namisha. Menso Medasi, a tear for the Funina, Michel Bibiase, Yemian Yemompaye da. Yemre hu twede ampo nyankopon onko bibia hu afiwe ya yesimi nyame wonhwe bibia so ye hu emasem Midiane enkoso ine ejigawa no afre me Nana Amando krobi so manhene ochiri krom ne kokobra assemblyman ene uti Nana akwatia obofo dom ye otoso mienu ye asuo hu kwacheman hene osanso ye kokofu omanso hene Afei Prophet Elijah Opoku otenenka ena ate odifo Samuel Asante so enka sabira me sorry swidie medinyame ejam nemum ogoro ejamanso ogoro ono betena kopem se wankasa obebre stay tuned